nkoko so twempini okasa no ma tutu ontoma sasese wotio na Krobea am on fire kajagum na yetio ye bema adofo ne adehye nyina ha sabri premwato ene yifiada bosumi du ba kuida etosu dunum enene awiei ye hyiehia ye de yenkase ye bonna ehase enuanom nsom akrambo yedase ebusua brosum se ensama hodra yeboabo no yatudi kase awiabri yede ebesomo awiensem wa yede bramo ne edi emu akotene ebi ende se emaya mienu 15-16 years bako ekwo krachi bi sekan ewo anwonaga no akopiemu wo kwoto ede na kwoto esie monkey pox yade ye unity o man Ghana yimu August bosomi no mu no sebre kasa pomdi adwumafo no ba amane se nipa otosom yansa anya bi ewo man yimu eno da yebo mamanie ewo dwabrem so se wo kopiemu ewo circle eno ewo enkrapuni mantamu ejahihie bi akoso ewo ho ema stores wadan ya yade nua boboy bi bebrenu na ahye na yabeto so ewo kwawu abetifi Mranti aduonu watwi bi omoye omohene so dom se ne etie bi ombetu no edi na afira konwa so no akopie court se bre kasa court kire se wo ma wo mu bail kwan bia so a enye yi afofro bebreka ho ya bobo no awiabri yede sum ansana no yemfasada ema bofa woso yasene ema awiensam no yakenkan ediama mu no de ne de ye ba kope de wo benom ya hoodin bebrewo mu eye vitamak ba ye enye ne fie dronu ne ye nte wono asembo ne biada entia no na de biara de boda rosanu no bibubo be woni abusuamu ni nyina da momfanye ma no de we no yemfa cafe ni nyama bia nsoso mu omega 36 and 9 calcium ni nyina da ebi ewom enu ntina da bia yetufo se wo ma kwada aduane mpa ma ne vitamin sansa hode na ewom no esiesie kwada no bobo wo mo hyehye wo mo ho ye fe papa we hu obi ba no ye tobrom wo bisa ma me na wonka secret na nam de ma wo no vitamin kwankwan kwhye ba bi num fagu fie wona ne abusuamu ni nyina da monum na company bi dia ba beda yensa ye modawro e ma kyerɛkyerɛfo nyina da ente se wo pa kyerɛkyerɛfo wo betumi acha physics na chemistry na won matumi akwa ye adwuma e wo US chimem anonte wuchie me na uye degree holder ubetumi acha physics na chemistry dia ena eni manim ya boa mu akwa ye adwuma e wo US abro chimem anom chirema JHS wan kosi JHS 3 ngoma ahodo ni nyina bi wadwaman so sanso na preschool books ahodo ni nyina KG1 ekosi KG2 odi ni nyina bi aba za English language social studies RME ni nyina wo mo set mock exams terminal exams sanso na midterm examination ahodo nyina wo ba kwa so ye hono makwaje questions ni bi da be so mo fra na hwansa na won so hwe kese na nkasa duru kuma se no nkoto kese ewa Putoja station honomo Accra danso my first stop behunu wonom perfect series books mum pen for super ban da che be hye wonsa na wo mo ho ban mapa emfa mawo 0243299938 and 0540755465 ya homa wo fra wonom ebeje so na afi o man Ghana beto aba enu nti no take FM the election warehouse no eba wakwan mabusia we no ba bi abato commission ede na daka ni bi besi bia se yeto aba wo honom no o take FM na musini wo honom enti de akoso bia nya de ba besom maka cho dada se nkonkotie ba bi enkonko fa pressure bia ma ho ne ede ba wakwan mu nyina ye ne ya so ahwaje tuma no krema pa ewom ana ye de eba besom enti sabire ya de kokosi abato da nipa wodi nkan beto na abakosi de wotwato abato commission beji simpie ni apa ede de wodi nkunim atu dwa no e yo take FM na wo se utie sanse wo ne papi ya ye de brew abato brim one madaruma ene bonmekwa bobo sui ene yede nsam no esomsamfo ofa John entry bosia kon labo yene ayesom mo awie yeye mienu midin mamme adwa nyan tatando menin abrewaba Kofi Chumasi Afrika siyebono emu ensam eni Asem Beba Dabi ye shansam na se na ye di free aso ye hwa pomuden ho nsam so ewo oman yimu wonom aso ye na August bosomini mu ana eba beto odwa se yade bi ayiniti wo man Ghana nimu ye frɛ no mpox monkey pox na emoa wonom ede yade yi ba no eye monkey pox virus ya bo ho kokko akere mo no mu kire mu a eye atoye mantam no mu na yade yi ni ti nipa odi nkan enya bi wo honom na ebra beto apomde adwuma yafo anim no wo mo ye ntem ene nipa hodo a wono wo mo enya nkitahudie no wo mo boabo asafo ni nyina no edo mo fanfidiem eba beto odwa se nipa wonya yade ni bi no no ankasa ne maame wono nso yade no wonya bi
ye no koya re ho sem ho pa ka ho bi ama pomdia so ye no bo kokko se obi a enhwe ne hunu ye sense yade no so aba abewura mu man Ghana yimu na wonum kire mu a enema enam so betima mu obi anya bi ene se obi a wanya yade ni bi woni ne benya nkita hodie bi te se kisin nom ses na se omo so omo humu no e ka ho bi e ma Roman fo ngometire edunsia chichemu dunsia ya atwere ne se yamfanfia no konkron chacha ye ho no saa yade beje saa hyebre no e de shada kama no na e ha adwene pa na no na aka ho bi na sebre kasa pomdi adwuma eko na saa babonten Dr. Dennis Laye ya wono deputy director e ba no public health say yade bi ayi ne tie ye hwehwemu mapa ahwekwane ye de befa so na yesi ano kwan no wakasa ena wo kire se enipa otosom yensa ana yede ni bi e won kran pumpuni mantam no mu na emo mapomudi adwuma yefo no eguso ya wo ye de obetumi bi ade abo anhyehyɛ mapa wo de agu akwan mu a wo ye na obesi yede na no kwan na entrete ni nyina mu no obo man Ghana kokoso obi anhwɛ ne hu ye sanse yade no ayi ni ti ya nupa dodo na se nipa miensa se bre kasa de wonnom anya bi enti ni oma hudo bi a etimi kofa yade ne ba ya bobɔ so no obi a enhwɛ ne hu ye emfamfiri ho na wotwetwa mu na yabo mama ne se wo bepiemu ewo asante mantem ha anwunaga nkwada manya mienu de odi kan wanya 16 years ena de odi hɔ no wanya 15 years ena gas nkwada kura afi nuwan masisuo wamo ena muan wo mukɔhia krachi bi na krachi wo mukɔhia no ne din de Dennis Owusu ansa wobinim semaya mienu yi na baako ene krachi wasam ano baba ye ba wo montem wo momi nsam wano a ena de wanya 16 yi wo kwatwe sekan en wode ebe wo Dennis Owusu ansan enipambro wabra enipa ebedru ho ya wo mo eboaye edi Dennis no ekopiemu ewa ayare sabia no ena ebeto dwasa Dennis no wafiri mu na arahusam ni nyina da ene se Dennis no eya akwada bia wo mo matro bi si ya bia omusuku abai wo ka ho a wanya school kura ne maame ahyase atoto ne huniama ena Dennis abaya ba ko 16 years wagwa ne sekan ena makasa kasa bia eba agwodom ntam asam no edidi mu akopie mu ewa posifo ensam eno na aba beto dwase a squad district court no watena asam ne so masabre ya yakasa yi ema ya mienu 16 years ni 15 years de odi kan no a wo sekan no ene na danfo no sa wugina wo ya hwe han hwehwe ntokwa ne so emu adanfo ko wo bi sekan de mu nyina da ya chimo ye yie de aba beto dwane se court ko asetena no wahye se ema ya mienu ni nyina wo mo nkwatwere mu kakra wakwa remande na November ne da etoso aduonu no eno am de case no akwakɔhye sabra ne dua ya sande wama babiem na asam no se dia city porte pa no etumi aba betodwa ewokɔ ne nyina mu no abrante ya wafiri mu wono ankasa ne nua panyin Victor Owusu ansa ade atodwa se emfa won sa kwada ba ya wodi anyam ne sem wonya 16 years na danfo a woyɛ na complete no wono ewo 15 years no abusia no wo mo ntwe kura ewo se emra no atwe wo maso eyense na ho se wodi boni a ente se na mosuma wo bi wu a emfa woni mfia wadie emra ne twe waso ema ne ye nti wo mo hwe ani mu se hwie be November da etoso waduonu wo mo kwakwato wa kwato no ebeka nsem no no ka ne yie na abusia akoma ato wonyem ya to ansem no so na sebre ye kwakwawu abetifi na wotwetwa mu ana babeto dwa se emrantia na se nipa duonu nwotwe bi wo mo hene nana achemfo ase edu agema wotoso mienu wonom aye ne so dom wo mu kire mu akonwa no asa enyo na wo se wodie enti kwan bia so wo betu no de na firade so eye ne so dom ana enya asem keto akora twe hena bo so o maka na hyefi a wontimi mpie e ma no ekokoya rehosem eno na ka ho bi ne nipa nu bi so wo mota wo hena cho no mu de bani wo hono mo a na enya asem keto akora eno na nam so ama asem na kopiem e wo court in prior so circuit court na asenye no koso na polisi kwaduboni ya wono ejina mu wo kire se enhwehwemu bi wo hono mo a wo se wono mo ye na boa ma asenye no bibia ekoso yentu obesire senka court ma won bre kakra na won kwoto aso nya asem no mu hwehwemu ansa na asenye no ato aso eno na nam so na fellowship adwo achema ofusu ya wono tena dwamu ehye sene sade nipa duonu nwotwi yemfa wonom kwoto da bampuna chi na November bosum ewom ya ne da etoso aduonu nson 27 no yensa fa wonom emepiem ewo atemu dwa no anim na ni nyina mu na opanyina wono ni tia bobe wo yamra nimni
efa nkrabia date wono begina mu ma nipa duonu nwotwi sire bia asenka court no bema won bre anase obema won bail na edo makofi na aseni no bre a wo de ahye no so a enka wo ma babeto aso no court kire se wo ma wo msa bail no kwan bia so a enye ye na Michael Akrofi eye ya na musini anase obo amane de mo take fam wo asem yi ento aso etona omukura no mu nyi hu krata pe no so eka sa ade na esobo na ye de bo omo no hu bi and offensive conduct, breach of public peace, and that's also enkuno. It's a lawyer and as a bank called the Buffalo fee, a attorney general, your friend serial Kitiku, or no, and a very withdraw. So 6 charges I had a bomb, a shafiano, and or 9 charges we are Mabu Bossy at the bomb, court PM, HSA, your mom bill will be Pia in a year and Nunti, Omonkoda, a year post for Kukumu. Na wachi a babisi mu no yensan embra court will be nti sha asem mu a na che say bosom ye wonder to so no song na ye besan akokot wonom ye wie ye no nkabia e father say ene nsem chofo din kitan wo say wadi hu ya papa say judge na say PM penny otna and price of security court no oti asem wie ye na wa masa emrantie ni bill e de Martin Kwebu ni hu fensemu e de beye mfato ho ni ade nanso ya ama ni bill omudi ambobo ye no Omuma Victor Oforia wenye mfishia edianan watche 48 years and omubo abrante baako a ono so yeche so ofie abri obednana men wenye mfishia ediasa watche din Elias Pata ono wenye mfishia ediasa watche wohwemu a omu beye dumsia na omu hyehyɛ national security ntade mebubu din na dɔso pa emu dumsia na omu ye national security for na enkai na eka ho no beye eyedu krom ho form e bi langas ne bi so fi omo chese enkran no mo beka ho na omo ba ya omo nyina beye sa adbon for them e wa hemfie ho ema mienu no the great Nana Asanto a ono osusu se oye abrewatia ono ni bi ankasa di Christian Oforuwa wanya mfihia edianan enso ma me na omo woro ne ho no ono nie omo ache no eka ho na ne otoso mienu ye fe no Florence Edu wanya mfihia ediasa enwoche na omo so ewo efie ho bebi a omo ye adbon for them no anase niema omo susu se famra kwanso no na aye great Asanto on the Florence no and the worker sad bond for some is see ntom ye man mienu e come ho ne koye edunu e watch no Michael Akrofi yamanu boni na wo kire nsemu ahodo kire ne ekoso won praye so security court enrada wo dwabrem dwumadie so na ye bom mamane se wo kopiemu ewo enkrabuni mantamu a biaya baako a agedin Kwame Nkrumah circle kwole krote mensini no emu eja ato adan bia esisisi ho a we no enuade ye esisisi ye bia ne odu circle nkofo titimu a ebi mo etande ewo mu no emasabre ya je kasei emu be dumi edunu mu die ne nyina da ahye na amane no ekire se wabredum jafo ba ye no wo mo bebo wo mo homoden ye de wo betumi biada edibre ejano asese ne beya entretre enko edan a ebembembemben ho na edi oyeni aba beto adofo so na wo mo megapade hye ye ne de ma me ba kokora de wo so wo memumiensa na eniema ewo sa ekioso ni mu no na nyanya maketro freje se miensa drinks ahodo a wotonton ne Ghana card na se eniema bebrenu a na enkrofo abobonum ena meja hyehia ekoso enti eka ho ebi ema ADO1 Alaskan Nati ADO1 ukopiemu ewo Ghana National Fire Service enkrabata wankrapuni mantamu a wonmo mokasa ema gbonum wodi makotene ena ogina mu ede futusam bi atudwase Ghana National Fire Service speech. This is Ibu Alex Ignati from the PR department of the fire service coming to you from Circle where our officers have successfully extinguished a fire here at Circle. Despite some damage to some wooden structures over here, the situation has been contained and then prevented from further spread. There's a warehouse right behind this slum which could have really caught fire, but for the intervention of our officers, the
fire was contained from spreading there. As you can see, it's just at the Odo gutter, so accessibility for us was difficult. So officers had to park behind the wall around where the warehouse is to be able to lay a line of hose and then come all the way here, because there was no access. As you can see from all this area coming, there's no way the fire tender could have got here, and our officers have done a very good job in trying to minimize damage, because the damage could have been worse. The warehouse could have been affected, other structures close by, and even the other parts of the slum could have been affected. So as it stands now, the situation has been put under control. About 15 structures used for both domestic and commercial purposes were damaged, and we've been able to salvage well over 50 other structures from burning, and then the warehouse is close by. This is Asem Beba Dabi coming to you live from Circle Odona. Abusia eni ayekoti ye eye ADO1 Alex Nate ukopiemu ewo dumja jumekuo no entwapuni mantamu a wonmo mokasa ema wonom no ena obepiemu ewo Circle Odona ne ho pe ena didie si ye nyinada asumyi ye toaso na ye koboko emeka krani ni amane bo ahodo na na ye diabomo efiri boko ene ne nkwado eya ahensa ho mentimo ho ase ya amane muso ho no mo a enipa dom ne nam so ema wo to na nanom ewo nse do no ye de ho nsem asomo a na se bere kasa de nipa ba konso ka ho bi ama wato na nanom ewo nse do akwa ya wura ho sempa won petom ho nom ya bo ho amane bia empanyimfo so de nhihye ya hodo anagu akwa mo se bere kasa anwumere no nsia na wonu nyina wura dem anopa no nsia ansa na wasore ni nyina mu ade abeche de kwa na ekro ye prabi na ebi wu se bere kasa suku so ahodo ya totum ewon potam ho enwuma ahodo nkoso akwa ya wura ho sempa ewo hono ma se bere na aya aroho sem ho hono mo na ye kasa yi yakoda ni tubra ni agu nipa no bi so ma afie mienu kura ye kasa do matwaja tumama eno so ho nsam akwa ye bibia wo hono mo nti bambo ne ho nsam de nioma nyina giasi ni benkum so ewo boko ene ne mfafrem na sebere kase yehunu baasa akase yensia ya pomodi adwumafo anase bambo adwumafo ahodo eboa ema nipadom na efiri honom kobo won ho adwa wo bogatanya akopere won kwansan se wote boko a ade ebechi ewunim de eba besie san ahensam homenteme ho so a amani musu wo honom a sebere kase yi enipa mako adunu ensia 26 anenam so a wonom ato anananom ewon sedo ano akoya wreho sempa ewo boko ene ne mpotamo awie ye gina we so na ensama hodo aboabo no ade bra mu ni nyina da ya de bibia asi ewo hasamfo panyini ofa John entry bo sia kon labo na bedi ya kire ye na nakwadwo apia enoba afia aboajewa ejasam kwame ageni boatin professor kokoto sanso ena papilo eka ho ebiwo no kroya tena fidi na chichinchim ne mfruma ede emai ma adaroma Facebook no so babia wodia da wonya bi ehweye ansa ne beboye di no birthday wishes mienu bi aba me famfam tewansa ne yakọ happy birthday we ekọ ede ama nana osei bedi akon nana osei bedi akon offenso dwene debi hene dodo na for King Solomon we every Dominic Dutz ya wo Oyerepa TV Dominic sana na wo ma woda pa wodai emunchie nyina wosre ede emawo ne edi ho no ekọ ede ama Gloria Kusi black smokes Mr. No malaria duro na ani say nam sa wo beje di say me wife nyina ye tested positive ya num bie no say eku malaria mo ni nyina am ye nyina ye negative ade ho won ma wo ye hyper plus mixer no and wodi we nsu aba sentia e wo say wo immune system e strong de bia antipavi e support immune system no na plus mox no so etu malaria no gu malaria symptoms et say etipaye afiafie wonum ato ahomre no musa achekura 4 days na pavi ene plus mox mixer wanom no etutu malaria na sekura anya sa ade akohu doctor fra 0542 778572 and 0542 807907 magie dure di pa pavi plasmox ena hepa plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu kan o pharmacist na heba shop FDA aje dwede nkrato yatum Opanyi, mahwehwe wache se
perfect series books here. O ma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wa mo se wo to make kinkan kama. Wo kabrofo. Na nkontabu okra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo e na kire wa nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, ni nyina. Every basic 1, equals basic 6. English, every basic 1, equals junior high school. Ne bane combine so owo ni nyina bi. English nom and maths nom me say. Books bia ni ho perfect series any bi. Na GS, any naka, and so am approval into obata bia ankoto bi maneba. And na so we there. So ko be kura betumi akotu akoton amani students o. Na eno kura de. What boa no so say hwi wo mo say set mock exams, terminal exams, and midterm exams. At the mass school so a here wo mo a etufo nko aputuoja station ho a enkran dance mine first stop any omamu ba bia ye tonton books bia for 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebeye woni padua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafie ha. She, we Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also we Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear ready pa. Pavi Plus Mox. And Hepa Plus nyina. A pin for about or more manufo. And kwada we in field you nunka ho. Our pharmacist and Hepa shop. At phone for 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edweden kraso ya. Ghana for Midindi Dr. Ima. If we bra MPP bar bam, wetimi atretre yapomudin won hyehye ene won sensem e de ama Ghana for OPPP num. We kire se wasi ayaresabia bibire wo yinkuras. Ambulance ahodo. Zipline abefo kwan ya wafa so chichenro ama doctor for ho aye ha. Ampo Dr. Ima, ye frame Jane, ye nurse ni. Enye no kwa ye den PP abayase. Wa map mudin adwuma ye ne hiasem. Afi bia wo sharp mudin adwuma no mukina. Sika odi bongo brand nyankwanimo afibia 20%. Abefo mfidie de ye adwuma no nso. Ye nya de wo nanim. Mwatete anesi fo bebre. Ye ye manage kran so ne se. Wosanso de sika odi ma nurse fo a wodin tete no asama wo mu. Ayaresa be ye krabbeshi. MPP 2024 manifesto no ahye bose yapomuden won hyehye ne nsensem no wo behye mu kina. Afen nso wo bewie abefo kwan a wofa so edidi dwuma ewo yi health project no mu. Wosanso AC agenda 111 ayaresabia ewo memu nyina a ebeboa edi enwuma empemo dioson aba ama adoptafo nursefo ene apomuden adwumayefo. Into waitress say a nursefo a wonya adwuma nyinu na benya adwuma ya na. Sa pepepe wo benya adwuma ye no wasanya ahoto ewo adwuma no. Ghana for Mumayan boy apomuden hyehye ho ban. To wabanama Dr. Baomia to my number 1. Ayo abatu amrena dru enche ne yakoto aba yi oman mu akandifo nipa ne doso nanso ba ko danso wonyina mu enne obi ahia so obeto aba na ma obi o wani swade ahunu no onim ye Ghana hia metre owura festival Kofia Palu a wo ye Franka Tufo ema the Liberal Party of Ghana ya wona hyenso de eye ensoma no ye Palu say obeye Ghana mampanyi a awofo breast wate ode hyehye ba watu ne din child benefit akoda bia ya wo fufo bia ebenya sidia hanum enti atama ame benya mohum yenu ne de abo na tenase
Mr. Palu say, see a what to Ghana asase so nko ade. Wo onfa so ma oman no, enti sa wonya adwuma mpo no, bosumi bia, wo beje sidia Hanson, me 700 Ghana cedis, say unemployment benefit, wonya adwuma na nso oji akatua, ana face free university. Wo mpe we na wo pedien. Me say be president akola bia bosumi so e betua ne ka 500 cedis. Akola ba ko bia. Enti say wo maye nan a, bosumi ne so na je so benya 20 million. Kanis tikano. Wo maye insia, ti de me maye insia. Na je so benya 30 million. Aha, enti wonya adwuma so a, ye be ma 7 million. Obi a one na yire ete. Oban o ma na nya adwuma, oba na nya adwuma. Bosumi so mo 1400. Na omo ma so e 9. Omo so nkura no so mo bia 500. Na je se abusua no bosumi bia no menya 34 million efi apan ho. Na ti se makosua sa ne ma we nyina ho abuchiri. Na me se mba be president university from first year ekosi final year untua school fees free uko university free. Wo hostel accommodation bibia free uko university. So we JHS said and quite we BC exams young beko SSC. Obe ko SSC na e ma 2000 se bako to top prospectus akora bia bako to prospectus no. Afia batwe die yesesem hwehwansoroma no na team ni monyamfo Kofia Palu ya wa fra kente no ne nchan ho pe na obreso ntwa LPG yankonkwa LPG someha na yankonkwa. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe. Akusie. Ati Quantum Pon Mo Sir Orni Marika na o Okokodoro. Asem Beba Dabi o Yesu woha Yanbisa Peter o Teka Asem Beba Dabi woha Wuko tie Hefa Piao Asem Beba Dabi aye ni na sienkam. Ise nyuma obia ni nyuma no doso. Nanso di odi amanipa no eno na wede ohweso edidigi hotek nyame ma wonwuma no enkoso opani a wopi adwuma no enkoso nyinkyire enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo yem adwuma wo nya da papa ma won ahoɔden ne omo dia eni se ame no kasa no bai enkwa na wodi ama me wodi afem yɛ wo so wodi a sene ya metumi atia to obra ne ho hwedi pataya kɛde na ade akyɛ na ade aso bi ebi nso wo mo so na asemo edini omo kwani mukura na etuo ma asekan enwonu tuturo nso omo mpaaba omo da so busua eye waduma na papa we die ne chense we kan sha ayi ni na asem kam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia ehumɔ brofo enyanka papa wa yi bi hoteki mo nyinkire ne duma ni tumpon no mu tumfa abotre odo ensema ya no mo tika eye futu sema yo ne ya ne krese o mu gu eni mase nya sa no mo tie o mu ka se adwuma no mo ye no emra wo mu obi eni mase ne mo ye yo kataye ne ya no mo papa nka wo mo ho fi sa bre do hwiri kopum bra wo do obi a bekɔ no wodi baba betena se a se de be ya on be hisi na bibia to ye no awurade wa ho den tumi no ense wo manya kokuduro emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen amen Ile
awiai odoma nkoma nyame ena ase nkamfo ne ntontom ene yedema udin kronkron no adofo ne adehye awiai yasama yenho ahebio ena wiai odoma nkoma nyankopon de ne enso afem ye ena ye fiada ena ye bosumi duba akuide toso dunum emfimpinu ne aduonu nan mu ene yewi awiai hia ye hia ye de adesua ene ade kiredwumadie no ene eba abesom Asem Beba Dabi medi de Krobea nana Yaw Asante na wiei nkoma aye bebo enkoma aye bedie se wo ba Be Love Radio ne so ewo Spain a dwumadie ni stream live ewo ho na wiei ye wo GN Radio ewo ho ye wo Patmak Radio ewo ho ye wo Abawa Radio ewo ho ye wo Amansan FM ye wo Brini Radio ene ye wo Sahara Radio wiei wonum nyina wo UK man mu onum wo bade mu abiebiem ye adwumadie no etwagu wiei oba dache hima radio ne so wo Denmark a ye bedam nyina so ase those of you monitoring the show ewo Denmark no nyankopon hiramo Rakus FM ewo Belgium ena Sahara Radio enso ewo UK hwa ena Sky FM wo Columbus Ohio United States of America bruchmani mu mo monitor ye wo US nyina no wiei ye bema mu nyina ha ye bechiachia mo na yamamu akwaba ediaba enefiada dwumadie aye bedie iso na ya kaisha ne nso se dwumadie no yedem live oba ye Facebook ne so ana ye YouTube ne so na wo hwehwe Otek 102.9 FM ye stream show no live ho obe join it with your comment ya share mawunuanom nya adesuane ya de kire dwumadie no bintie ya share se be ya wunuanom ebenya dwumadie ne bi nso ahwe ene kuro ya no dwumadi aye die obo ade achia me awiai owaha ya waje nadwa obo ade awiai akwaba ja eja agra umpum te sai nyankopon adom ho ye pa na so nyankopon ya dom menso me ho den na ye fiada edru fiada se ye boja ye na ene ensemo nso ewo ho ena wiei ye ne obofo bi babo nkomo ono oye international obofo wow digital enya digital we ye international na abofo ye nso yetumi de ko digital ye bibia am say ayi ezem do mu di search ba bia mo wa no wo wo bo awuram utumi ko digital so no wa search e ko search ba bia mo ane wododo meeting ba bia edru season bia wo mo ko edru epebra omukọ nsuo ho edru ayi omukọ kwayem edru ayi so ana omukọ sere so nsuo ne to ne sere ne hia omufiri sere num tu sechi ni nyina na hu a ansa na wakọ okay na we dey oye international one enye Ghana nko eno waye bofu adwuma no wakokọ amanhodo so na oba de se bofu ye no enioma wo mo se utie ensemo a papa no ebro so kire ye empo ewo backstage na e kire se ensem owiase enne sa asem no ye behwe na enne wo ye nkobobom no ade baako a mesre enipa a etie me enne wiei se won hye ne nso mfama me enne se emfa ho enne sene enipa ne utie bia do enji obi ani sebe me meti hoi mi ankasa me hokra no me nyini emfa ho ne sene enipa ne utie bia no onua ba onua bema utie me eya susu ji nipadi susu na ji nipadi enipa we die oben me pa o adwuma mu ha se ye ka nipa asumasi ana obenten ne ben me pa abusua we mu media menini pasumasi na ebo pa woni aka ne kura mpemasem manuanum mu no nipa we na me penasem ono nso pemasem wo ya na montuo mu no menwonko brabuonie we na makohia no sa nipa we wonsi me fom minsu minsi ne fom oye menwonko brabuo entimasum nyina no mene no ana eka onua sene nipa no tie de ma obia no eye na emom manyene ni kai sa de we na hye ne nso se dura no pa
se awia hyase se epia se awia no a ebo ema ohonamu eye wo hye kakra na hu se se ne awia yi boy de ede wa wo hwe se ne levels na awia ne de wonam no ebo de nkakra ama ohonamu aye wo hye kama ya wo de asore de be ko wadwuma so se awia kro na wo de eduru awia ya ahwe efiri dumienu dua biebre ni mu ekono se awia kro anopa no na ye wo de no na wani agye ne ho no obebo hyew ohyew ma oka se ene de awia na ebododo saa na nipa na wo so obenwo saa na nipa na wo se wo ye good we de opemasem dodo saa na saa nipa kro no ono nso te obebo wa no pa de ede ehono emu ode awade foforo emu ode menyankofa chesama nkase mihia we no ode ba emu ode abusuani mu we na mene ne ka obo wa no pa ede mani nu awia hwe awia ebo hyew na wo ka no eye bra onam wa ho hiehie mu anopa ebo de no eye bra emu ode nipa no ba wo nkyɛn utumi yibi ma no memunya den sa awia no na hwe ade entu de nice na nipa na ye ma no eye be nice also ye nice ni bi na emum ugidie pa de emfa manipa obedi hwamo so de ohutu nipa so a obemu abresa ekina bi prekope na wayiwa ma nti ye mfa ahuntu nipa so oba ade achi ame akra Krobea Asem ne mo ne kasa ye na nyame ase na ye nchia ye tiefu nyina akra wasem a wokan mu odu ti Krobea Asante kotokosi etuo hwei emu osum onipa bia isanse ni tire no eni kredo enye bofre ni apai mu ahwenti no fa ni se nipa bia tire mu osum efri se de wona adwen mu no ono nko ananim ayeti se obomofo a wasese aduane frifie no so wode ekowura mu de akoma mo adi wodwen se ye papa no wokoye enso wode obehunu se woye opapa nso wani beba ho so no na ono nko ananim na adwen anti wasoa kwadu ene bode abere ene abe ene no ono so wode frifie ekowura ono nko ananim adwen kura wode ekọ sa na tie nipa bia wone wonam no ono nko ananim na adwen pa adwen nko a wode wonam se ye papa se nya bone papa bi peja ne ba na odini ko si edan apampam edan soro saa ene wakacha nse huribra wasi misuro wasi huribra wasi misuro wasi huribra wasi ade nya papa ne me onyimi ni huribra meso akwadai huri ya wo ba na papa ne twen ne ho ene fom kudugra wawu ena ne nan nyina bubu ye aw ene wakacha ne se he de ma ya akire we e kire se mia o papa ne me se ma anso na me hye wo bo no abehwe ho a efiri na ekro enyi woni padasani bia eni fisa me papa mpo a me wo no na ma hye wo me hye wo bo se odi ehuribra meso huribra meso wo huriba ye na ma twe me ho amu abehwe fo mo de a saa na wiase a wabai etie enti manyi nipa bia eni wo hu nipa tirimu ne de manyi nipa bia eni akra de me so de be kan de no ho no me da se awiai arofo ye hia ye ba besom na ene enkoma ye didi kan nano asem bia eba yenim dwuada mu ho asem eba yenim ababaawa Jennifer Kobua ewura no efri akuapem na ababaawa yi aba betina kumase ha ni nua bema enchen ena usua na dwuma ewura ya ba behia nkwanhia ewo na kwan mu na okire se miaya hodo a enipa bi no fa kwa da bi Asem Beba Dabi fo na meji won de oba de fa me fam sima baako ene ani tete aduasa ababa wa Jennifer yi Asem Beba en wode ba yedim ha akra atiefo bekaya wona wotie so ye wa ha no mo na awrai ebaye na ni ho hancho adan owura bi ni di agro bi a na ni nye ho
ɛyɛ dɛn ɔsi wɔ yɛ biribi me free me kuro mu me ba kura kumasi sɛ me besua adwuma me hyia wura bi a wɔde ɔka sɛ memfa me number ma no na me so da bi me number ne deɛ memfa ma no number me de ma wo deɛ na wo de ɛyɛ pa na wo bɛse me ɛna ɔsi wɔ adai ɛna ma deɛ dodoɔ na wɔ ma adwem sɛ obi pɛ mo agye mo number na yɛ pɛ ɛna ɔbɛpɛ mo me deɛ mente sa nti deɛ fa number ne ma me ɛma wo de ma wura no wɔkyerɛ sɛ owura ne gye number no kɔɛ ɔmu a no wafrɛ no na wabisa no ho te sɛ ɔsɛ me ho yɛ wotumi kɔ adwuma a ɔse ane na wɔwura no ɛtu no fo yerɛ ho sua adwuma no na ɛbɛboa wate mɛma asɛm deɛ ma bi ma wakɔ mu koraa mfo w'ani nto bɛɛma so ɔtutu no fo kama nti ɛma afei deɛ ɔbɛpɛɛ n'asɛm ɛma ne hu sɛ wanya ofutufuo bi a ɔbɛtu no fo fupa na kyɛ sɛ wɔn deɛ bɛɛma wei deɛ wabɛda mu soronko onye ya no mu a wɔn gye wo number ne sɛ wɔn bɛsɛ opani bia na we die wɔgye wo number na wɔbɛyɛ wɔ kwankyerɛfoɔ futufoɔ ampa wɔtɔkɔ so a ne no edidi nkɔmɔ a enti wɔsi duru beebi na ɔfrɛ no obusa ne sɛ wokɔ adwuma ɔsɛ bia mantumi ankɔ ade ɔsɛ me ni sika ɔsɛ ne otimi sɛnde ne bi kama nti afi no bɛyɛ anuafoɔ wɔkyɛ sɛ kwasi ada bi na wapon asɔre ɛna wɔwura ne frɛ no ɛna ɔsɛ wokɔ asɔre ɔsɛ an ɛna wɔne ne di nkɔmɔ na ɔsɛ ɛkɔm na de me ba ɛkɔm de me ɛna ɔsɛ me wɔ aduane wɔ hɔ me wɔ bɔdeɛ ne ho nneɛma nyinaa wɔ hɔ enti ɛna ɔso nneɛma abɛgye na makɔnoa awura yi so otu me ka kɔgye bɔdeɛ bɛbɔ apesie kama ɛna odi bi wie no ɔse daabi deɛ ɔma me no mɛkɔ akɔma ne bi adi me nua bɛɛma yi ɔse wɔde na ma no ɔde ayɛ nua bɛɛma a adwen bie ni ne tiri mu bio sɛ ebia bibi betimi asi ɛfa awadeɛ mu koraa ɛfiri sɛ awura no koraa kyerɛ sɛ onim waka kyerɛ awura no sɛ wɔ bɛɛma bi wɔ baabi ofiri baayɛ no enti o ɛma omutimi yɛ conference call ɛna ɛma fɔde abai bɛɛma ne gyina so na ɔno nso gyina so na ne nua yi a wabɛnya no Kumasi nso gyina so na wɔtu na konta ne fo enti wɔne ne deɛ enti wɔde aduane ne kɔma na odidi na agya wɔtena ne nkyɛn ɛhwɛ TV afei wɔwura ididi wie yɛ ankyɛ odidi wie yɛ na ɔbɛtena ne nkyɛn afei ɔto ne nsa sɛ wɔkra no nofum kabo ahɔ ana awura ne sɛ ne yamu ahye no wɔsɛ deɛ keka kɔi deɛ me nua yi ɛnneɛma ɛyɛ atɛne afei ne kyɛ sɛ ɔbobɔbobɔ no ne to ne ade afei deɛ firi papa no ano a awura no ano a mepɛ sɛ me ne wo da na ɔso da bi me deɛ wo ne me da sɛ mede wayɛ nnua mede wayɛ mbiribia menim sɛ wo ne ɔbaa na wɔ hɔ na ne me bɛda sɛ ɔse sɛ wɔkasa ni na owura no atam somyɛ na ɔde ato na hwena no ɔne wapia no ato hɔ afei wɔhome nhome de wɔse de wɔka ya ne sɛ wodi agyae me ankasa mɛma me ho kwan na ne me ada agya wogye mu maa no ɛma wɔhwee no wanhwɛ yi a wobɛku no cause na ne ho mete ɛna wɔse o mate wɔwewie no na wɔse owura menim sɛ ɔne obi wɔ hɔ ɛna mesɛ mebɛsua m'adwuma sɛ bɛyɛ anyinsɛn ma nti ma me sika na memfa nkɔtɔ aduro na menom sɛ bɛyɛ a ɛbɛdwo adeɛ no ano sɛ bɛyɛ anyinsɛn biara ɛmba ɔso ɔkaa saa no ɛna owura ne sɛ wodeɛ kɔ mede bɛma wo kɔ mede bɛma wo ɛnoa no afei bosome ne so yɛ sɛ kim kɔtɔkɔfoɔ a mapaake ne so wafeli wampie ɛhɔ a na ɔfrɛ no na ɔte deɛ ɔyɛɛyɛ no berɛ a asɛm aba wo results has come sɛ deɛ ɛdam ɛna ɔmo kɔɔ nɛɛseni bi hɔ nti nɛɛseni no ɛna kaa sɛ daabi wonwo da nti sɛ meyɛ ma na waanwo a ma yɛ bɔne da bia wabɛbɔ me din sɛ nɛɛseni bi na yii me baguyɛ nti ɛno no awura no sɛ wɔdwen ho a ɔno hu sɛ owura no wɔne obi wɔ hɔ ɛna ɔno nso wɔpɛ sɛ osua no adwuma nti ne wɔn deɛ n'anyi nsɛ yi guɔ no na nka n'ani gye ho ɛna ofiri hɔ na ɔkɔɔ ne kurom de ɔkɔɔ ne kurom na ɔkɔɔ nɛɛseni bi hɔ na ɔkɔɔ na nɛɛseni ne sɛ ɔbɛgye ne 3 million ɛnka ne deɛ no na ɛmafɔ deɛ no yɛ 300 ɛna ɔfrɛ owura no ka kyɛn sɛ kyale maba o na sei na ɔmo ka o ɛhɔ a na ɔse mede bɛsɛnde o ɔkɔɛ no koraa nso ɔmo ɔmaame mo amanneɛ sɛ sei o ɔsɛ yɛ malaria sɛdeɛ ɔmo ka no no afei ɛkyɛ na ɔmaame mo ne ne ko na adɛn na wɔba wonkɔ na wonkɔsua adwuma dɛndɛn afei deɛ ɔmo hu yɛ ne sɛ ɛyɛ nyinsɛn nti a wɔatwa mu no ɔfrɛ owura no ɛka kyerɛ no owura ne sɛ wɔka kyerɛ ne sɛ ɔnkɔ yi ngu nti sɛ wankɔ yi angu ne deɛ akwadaa no ɔhwɛ no akwadaa no anya afe ɛne akyire ɛna ɔsan kaa sɛ ɔbɛba Kumasi na ɔba abɛsua adwuma ɔbaeɛ no ɛna ɔne ne bra ɛde akwadaa no kɔɔ
papa owura na wone na wo ya no se oba ni nie sese me de naba enti hwe na hwe oba no wo se ni ensu obo wa obo krachi ni di na tem papa ema bi kan o ma me ne o papa nyina se adenti na sa abre na o ma anche no na nei e na o meka omunim nyansa anka o ma che no so onye jimifu a enka bra wo ye ne sa no ko mo che no oh ndi o ma me mu nyina anka hwe ne de ene wo so wo ye ni bia ni ti a watwa mu no otena se ya ntena o se da bi kura na nya afe ne fa enti o de bedae se yen kan kire wo wura no se nyinsa ne de wone na nyem ama ye de ba afidie so ya be kan ye to yensa afre wo wura no no wo se woni ha watu kwan o wo bia bi obeba enti amaya anka hwe amfa ho ya de to ho se ebre ni du na wo ba na obeduru a na anye wo bia no na waka me yate akra ena ma ene ewura no wa ha owura no so wa ha okay asem no enkomobo no ekoso no Chei Thomas aka Awuche one jata banya nkita ho so peso odun so bambi na nsem ni bi wo ho no awura no kananya no kre ente saa awura ni di tro edigu ni so o kire ni fa bi ma me ka se da bi enya fon so nkomo enti owura no mehia no ha ampani ampa ni nuane ampa da bia me kasa asem wewe afidie so sese wo ya akwada na wo panyini pa wo fia eni die bia sefata no fama sa panyini pa no ena ne papa bia oye panyini pa papa no ye panyini pa sabe panyini wotena fie mankwada we na nkarefo ne ye kan na nkarefo Krobea Asante na nkawini number 1 number 2 Jataba na nkawini number 2 number 3 abusia pani obo ade achi ame watena hwa mo no awe na nka wo nga ho bi sa won so we won wi anka sebe nka bi tu wo no mofo enti panyini no e de krache no ena wiei aba ye fia ha enti de na opese oka on phone no ena me masa krache yakonya because I learned say opese oye post ana ye kan say DNA okay ewa akwala ne huhum se akwala no ye ne ba me da bia me kasa be ma bia no se wo ho ede na wo ho ode a nka wo ma DNA ye de nka ye ye nka ne first one for no nka ye na wo ya ebeboa wo enti ene Awuche wa ha Awuche ho te say onko live na be kwan papa ba me dikan kasa ni ma ya dikan kasa na wo ba sa na wo se wadana ye frɛ wo frɛ wa kra wo frɛ ka se wo bibi kan na meboa Awuche hello kache yi fatumi ame so o de fatuma ame so afa owura hwemanim bra abaya we wa repu ne da me repu no but on say me papa ka yem pese be ko afidie ne so na edinkan koi tieme me ba tobo edinkan koi enya wa na wo frɛ ye wo fom sɛ abaya ni twa ntro bebre di gu so me ba me kyerɛ wo yen ye mmerɛ boy adwuma ne wo ban no ma ma wo saa de no a me ba tobo sɛ ma ma wo saa kwanya no a emra no kura di me enti de na wo sɛ wo pɛ wo ka ansana asɛm no kura no papa bebe mu no na ye de asɛm a abaya we woto ne mona hello krache ewura woto ne mona krache ewura woto ne mona wanto ne mona ewura wodi sumye kata ne hwene we de wo ye wo ya mamboafu wan hwe ya asembefa abam fremem mama me kosua na me fankasa na fakasa mumpe kosua mame mumpe kosua mame me pa chao mumpe kosua mame ewure wo de ho akaneda me de ho akaneda entu wo bekuta kosua wo giri se kosua do enya wa kwan be na afa so ade ho kan no da bio ono betwa ntro se de na ye no kore no o kan ne wo mfremam enti wo nso kan no kore no na mentie na matwa nyankopon ni mu ntro de na ye ntro no de na ye ntro no ka kire me na mentie Krache. Hello. Chei. Krache.
abaya owura yi odi sumiya katawa no no dai mpachan odi sumiya katawa no na ye hefa na ene dem ho so okura kosia so ode kasa se wono wonfa sumiya katawa no ne wona ya wu be som sei onfambra mepe onfambra because oye na make sure ni say onjai when fi me na make sure ni say instead so be ni gidigidi ni do onjai na me njai me homa no onu eni ebisa no na me njai me na me jai me homa no ni me ye bibi o shell ne ne odaye o shell me wan ka mama anti ase bisa ni say de no ne me dan oyi me ho ana oyi me ho bisa no so oyi me ho ana me ba cho o de fa camera mo me mpe ba bi a se suma kwa hene kura mo me enko ni nhwe maye yenkwa ye dai o se mi twantro no su twantro mo me nhwem aha awura na kana sem na sem na oka ye no me ba obeka no afidie so wo se ye ntro no watwa enti ni ntro na watwa no wo na onim no kure no ka no kure na mintie no kure na wo no ka na mintie ba bi adun de men ka hwebi mu master mon free police man mon free police man because seven some phone na crash wo person dey no dan na ye ka asem no wa wo ye nipa wo free ye na o ka tie gata ba se wo person o ba be kasa nkwasi asem na ato na wo ye no wate wo ye nkwasi asem na ato na wo ye no wate wa bodama na wonim nyansa wo show bi ba na oni ne da wonim za wa repu no danu nya wa na afre ba off air e ka kire ye sa wo person o kasa na dan na pese okasa ya ka kire osebra ya ma sa akwanya no kama sama afa na ato odi kwase asem de kire ye wo kwa sha ga no mfa no ananim sa nkwa na ye bema wo ye bema sni obi ana wa bawo dam wo ye bema sni obi ananim nyansa sni obi ya ne ya te no sabe ye nkwase afo ye nim nyansa wa wunim nyansa no wo wa fra ye wo off air aka kire sa opese okasa yama sa akwanya no betina ho kan ye na pese oka wo se ntro na ba ye yitwa de na ye no kre kan no so ya asem kan no so ya asem fraka kwasi asem ka kire yama police mecho wo se oba ne da ye no nya post da becho wo kwagina ho no ne bre nim ka kire ho mo se wo mo nya jimifu anka ye ne sanko ama post ya becho no na onim sa nde ye de adana mama bi din sam fundi gu mama ni mu asesa o mon frère post me fa sakrachi enwa siasam na boy weti ona wodie no wodi sumi yakwa kata oba no eni oba fa no nyem no wie na wa sa begina ono wa sa ba ye dia wo ye de kire mi panyi be na di na chidi ne ba oba de achi ame afra oni opani ni na o se na owure na o ya say asem no sebe pani bai yen ye adwuma no ye wo ho nhyehyeye ana no afidie suwa na ye bekasa ye ana wa wo frɛ ye se kani di ntro ama eduru se fon ayin kura no ono akura na frɛ ye se wo pese wo no so kyerɛ ne fam ene ye ne se da bi ye kyerɛ mu a wo hɔ a enye ye ndi wo de bra sabe na papa ekura ante asem no endi se waba ne se ya ma wakwanya no a wo se wo pass empa bi na wo ka ansa na wo papa beba mu a wabam endi wo ba office na wo be kan se waba wo beji atomu no ye ni yetiefo na ye adwuma ye ntimi ntena office wa no office ne ka asem na asem ba ye kan office se ya fa ma ha dia ye nya dia bandi yetiefo opedi etie endi ha na obi a wo se chewopo wo beji atomu o di ansa na wo papa abam wo papa ye nim no endi ye ka asem wo office ya ye different from her and asem no first one ama akwan ne de ba afidie so ama afidie nkran ka wo pa kasa endi se wo bedu na se ya mfa wa ama mebusa wo hwe kra no a ebi kra na ye ne ye hyew sei ebi kra ne atwa ntro ato so anka wo asem bia ka wo so se aba ye yi twa ntro bebre endi ye wo se ye ma wo so wo kwan na so san wo ho adai ansa na wo papa beba mu endi wo papa be kan ye na se wo papa no boa ne ye nnai e kina betima gina ba bi kra kasa nyam na me kan ye wo ye adwuma ne ye mbra endi nka se mo ba office na mo ne me be kasa ai ena ebi ama mo kwan ebi wo hɔ dia ni mienu na first day na ye frɛ wa na aba ni esi office ene ye kere dia etiefo ni mo we dia ye dia ba me etiefo etie ama nka wo kasa enti amafo kra be kasa yen ebi ya ama wo kwan ama wan kasa enti ni wa ni ni ye na sebe wo hye oba ene oba da hwe o
eno kura no enye sebe enye criminal record ana wo hye wo ba enti se wa nhye no a wonkyire mu a wo no ene sei wo se ya ma okosua me se mo ntokosua mfa me kyene nsem no fa sa akosua no nkasa sebe wo te radio so wa Asante mam wo pri kosua de akasa ye ne ebeboa wo se wo pempanyimfo a ebe piepia wo yempia wo nkakra enko gya wonsi ni patenten ko ho a master ye beboa wo sa kwan ne so papa ma wani nsade su ne ban kakra wadan na die wo demo ha a kire me ni matiefo nyina kire se abaya wei one ne bra aba ho ma wudi wo matem ampa wo ka kire wonom se wonom nya jimifu anka wo ye ne sa no nko o me kire wampa abaya ne wo usika se na ade akoma no owura awuche momfa ni photo ntoso momfa ne ntoso na atiefo no momfa ne ntoso ge ne wo ye no sika se na ade akoma ba ya no ye nyina ye mema ni bitisa wo be na bi atumi kwa ahohiahiam na mom kasa ma wano asem nya de opanyini wo banie asemi wate pen onte pen onte da se woni abaya bia wo de di kane a wote ye da be kan meti an se me won kan frame ka chem se me ba no e na ba radio station se ono abaya bia wo na won hwe akwala no nti me bra pani ne frame bo mama ne ono so oni a oni se bia me ofie na me so mo won kan mo ma ne mra ne nim kakra mo mpia na konwa ne mra ne fa on sakura aguso feel relax na me so mo won kan tim o frame ka kire me na me so ani on fa radio station no omo number ama na me frame me ban say esi asem se ni si ba me minim ho asem no si anda asem se na ba no so ni fa radio station ni number mam na me frame na me kan say me won kan yankopon ya aduma fiada e dura na me ko ho me ni pa de yempo se bi edu e nyina nkakra kra sa anya din na me wo kan we kire me kan bia ma me duru po de edu ba kra we ni hwe sen bitima hwe na ma ho din diaka because one kasa cry ni ma de brem na wo tu ye bi kra na so kra ti sin enti wa don't you say me na ni a wo ba ko twen akola no entan ye nko ye din ni ho david if ye de yempo nipa enti so ba no matib me pege ni number na ma frɛ na ka chi no ehwe eni hia no se ne be ya ono bitima koye na dwuma na ne ba no so ho ayede ato no na wanya agya so ayede ama ne ba no enti me na mfrɛ ko kuna da na mte ti afunu yɛ se nkɔ hɔ ukɔ hɔ ana wankɔ hɔ basima ko na mse mpenkyire mu bia wankɔ hɔ a ko papa ka se mbikyire mo si nyansa ni nko na edi nyinsa hye no because wagimi obi na hɔ di nyinsa be hye oda nti oba afa ma du a hɔ di onim nyansa na ɔde nba ahye nti so akɔ ɛno krɛ nti di nti na akɔtwe ho ntan jai mi a me ba be company for na so ma kɔ sra asem na be fie se ne be ya mi a no even kro no po so mi a me hwɛ me nana ama oba no anya hoto na akora nso ayede anya hoto ani se mi nyankopɔn adomadi be duru no anopa ya kaguma esi e ba mo na so na ma hwɛ na ma bo ahye ne be ya edi aso bi e be ma akora no ne oba ni nana mi a ma take in charge na ma hwɛ me nana so me ka kire mo se unya panyini padi wachi wo wase mu eboa wo na wo be ma te se wa wo ti hwi me manyini sene wo manyini sene wo mi wo mfinhia aduonum ni akire wo beto be no abrɛ na sebe me na wo mfa ni die kura ama me a matiefu etiewu mmere wa ne nkokora judges lawyers nananom na etie papa wadama na no ye di nkomo no ono afre ba mu sa abrɛ no so wo adwuma mu ɛwɔ esrem ho baabi no afre ba mu sɛ abaya no nsɛm a ɔka no ebi nya no korɛ enti saa da no koraa no ɔka sɛ yɛma na kwanya na nko no nso nkasa nkyerɛ na sɛm mu ne asi wo bra ne fiada no a waka no nyame boa na obeduru a de yɛ atoro wa awura na sɛm mu na de opesa wo nso kyerɛ mu de te wo hu bia no yɛbɛma saa kwanya na agye to mu enei waba awura yi te ha sɛsi akora a wɔkasa no krachi se Dabi nya no korɛ enti nya no korɛ a ona unim de yɛ no korɛ ka no korɛ no kyerɛ yɛn sɛbe yɛ nipa
asɛm wotie fa na woantie fa wobu ntɛnkyea enti wo de awura ya kan matiefo asom atɔ wɔ no mutrim ɔnso kaw de ebia de awura ne kaayɛ no na nduro bi wom awura no se o hyɛ no de sumyɛ kata ne hwene ya wu mia no ne ho mete enti sɛbe ne dross na mo ase kora no wanworɔ wo be ho to baabi ɛna afɔ so hyɛ no ne daayɛ wo ka sɛ nka nyinsa no wo kɔ yiagu ɛne ɛkɔ baabi first one nipa ni tu ne fo sɛ ɛma ne nwu no ɔyɛ akora wo kɔ ni krom nurse ni bi wɔ hɔ so on de ɔbɛyɛ 3 million first ka sende wamfa nsende wanyem bra wanyem wa besi saa brei ni wansi di kura ankwa abaya ne hɔ enti wo ka sɛ ɔpɛsɛ onkoye DNA wadama ona ade ne baaye DNA wabusa no DNA waka se DNA no obeye ready a onka na ye ni nanim na akwada yi yenko yemfama no oka ade yen akra se bibru se baby e chira ba no ande sa wa ko for ba ne nyinsa wi de one nyinsa se wonni mu bi dia different odi kan onu odi kan bo amane ama se ne wa wusi kan asemi wo watch ne baby se bia onko yesi enti wade no unim dada enti nya fe na abetra abeka chen se mi enko yidi ne eja obi nso tumi nyim obi mu obi de kohye obi enti DNA de eya mi akora mi encourage mrante ko ye DNA mpo a we bin kwase ye kokora se nya wo dia mpo a hwe baby a wo akora na ma akora na nyina du hwe ka wo no aye den abo enti se okoye DNA kora na sa akora na nya wo dia mpo a anase okoye DNA na sa akora nso ye wo dia sa aka ne nyina bekwa kopese wo ba betu ana be pesika na tuane ka ansa na waka sa akora no mfa no enti oba no ya de o baby enti de odi abrown na so so no heden no to so enti DNA no ne kura dia me sister se be DNA bia majimi nana be hwe ti wonya sure say wo so so obayi nso so akora sene be ya oba ta no so odi akora no ba asasi so onso be nyemu na no awrehosam awura yi kaaye e kire me a mewreho ye wa akwada ne hwemu wonim de ye ni nyinsɛn mu kwadu ɛna no ɔtɔn abaya ne ka nyina no ɔte afidie yi susu na oba wei sebe onim tumi a ɛwɔ mmasu especially so ɛyɛ truly so de nafa ɔyaw mu na so ma ni sugu so abunkoto de pa ne kyɛw enti krachi wei wo badam nim so obedani ani so ade de ɔtɔn kwadu ɛna ɔtɔn uyi no to nkyɛn ɔwɔ akwada wei ma akwada ni nya abosumi mienu ɛna ɔhyɛ aseɛ sɛ wɔtɔn kosua aya no ane mako na amanfo odi natem wagimi wonim nyansa akora ketewa wei na ne ma wia so tɔn kosua aya no ane mako enti obi na ti ne ka mu kɔ no ɔse awura adai ɛde ehia do no nko na akwada ketewa wei wode ne na ma wia so enti saa nipa no ɛna wɔ hɔ a na wɔtwe na watwa ne momo kakra wɔ hɔ a na wɔtwe saa ɛde abeduru saa mpempenso yi ɛnam saa nyinsɛn wei hunti ɔne ne maame kora sese wɔ mo ntem wasɛe akwadai awura wato ni didi be na ode ma no emra kwam kura no so kokoduru court wo criminal charges ya yede bebo nyina na mebubo bisu kire wo yo sa wo na wanto akwadai di a de court de be yew no de court de be yew no de court de be yew no a wote a wototo ayampia ene abo de ba park so se moma posifo mecheme no de court de be yo enti se awura tumi kwa kanasam kasasa akwan we na afa so ene ne da ye ne nyemoye na beduru sa bre wo nhwe no mfi no akwada akora wo ntu ne din a wogiri sade ne beto se wa ware bi o ye nyina nso ye mema ne bi asam no ye ka ye nso ye de ho hye nipa ne nso mpaboa mu bi akina bi asemunti oba de achia me akra me nkasa bi akra de wo mu ne die ne de be ye nkasa bi ye be hye no ma na ye papa no na ekasa ma no me nkasa de papa ne kan me ne nya adwen ba akwa owura no suban a wada na edisisi a ne kire se ebeduru bebi no obetima kasa papa ne se enye won ne se because o tembe tena ha na de akoso nyina se papa kora ne wakasa ofitie mu a enka abeduru anka de nsempanifu mpam kyewo me di dwato asi papa so ena me na bantima daroma moma papa nkasa bibia won papa ho ba wo se wadi kan ya ba yi ntino won kasa enya ade a wo be kasa biewo yema pose mechewo yema okosua ne ade a it means say papa yi mom na ehyew say ye biribi na wo ankasa de wo wakoma ene ne wasusu se obeye ena papa yi so wo menye entidi ene ni de
ye free he ya no ye be ma na ye oye wie na nya ne ba onko ne ba bi se ye ne ba every day one e ka abayo na ba be pemu na nyina ye be sesen na watua na ya hye ne se de mrase no ama na to akwada ni din amamre ene emra kwa so na afi ya to aso ho because esi an se amena anya die ne na ase papa ne hye no endi sa nyama we nyina de ntimi nka ehye tirim se enya wonoa na papa ne mom ene ehye no endi ye die ne na prove se eye wonoa de a ene na mra bia ho bia no ni ya cha ase from day one na wonyem ye so wo call hospital be pem ene ekwo ye na wo ye firi ho akwara na nya afe ne fa na bia ni a wadie ene ne ntade a wahye ebe pem na nyina ni asese ho ka ama no na watua e di ama no entidie na ni de papa ne ka se o ma ye nya me ntiase efiri se owura no a onka hwe nkire ye se eye wono a ana se enye wono a o se onkasa endi obi a wankasa de ni nsusu ye woni tirimo da bia me ka se mo se Krobea Asante kotokose obi a ofiri ade a ontua no obo no bo a on sent so phone we ye say o si 20 million o se fama me TV ni ye say o si 50 million fama me we ye say o si 100 o se fama me obi gina ho no obusa ni say kwasi na de obo wade a on sent so o se hwe na me ye se ma ya ma adwen se metua de ho hwehwe ani se obeji akọ enko oba na bia opie na no ka bibi ya e kire se wanu no ho ana se eye no kore se ade no obeya papa we emrant mi fa ne ko ba bia dabi sesi a wono obeji atum se mehwe me nana eni ayi no ekoduru ba bi na se ahoɔden ni hɔ na se ontumi nya wode ne famra kwa bia so enye yie de ye de ne famra kwa so enye yie no ɔno so de se o mie na no nka se ane eye ɔno a ana se nye ɔno a de ne nso obeye se onye o se onkasa ne de ene eno de be mamra no ahye no no aye de ne no owia ne atoa so afiri o se be ya ye benya ba bi de ye na yesie because enye ɔno ne ye hye ne se wonye sie nyankopɔn kora bebusa ye na emom ye de ne no na prove se ye ɔno ade a ene na ye nso so ye de niam egu na kwa mu a ne ye de egu na kwa mu enti akora me de megina mu se de ne no ye nkoye efiri se owura no onye krado se akwada no wode akoma pa ebeje no mpo ene wasere nhira pa bi ede ama no suban a wada na di wa ha no mu sesi a ne kire se enya sa akoma pa no wode baaye na emom papa no mom ena ehye ne se onka na no ntum na ono abehwe ne ba no obehwe ne nana ndi papa no ena ebeje ahwe no na enso so ensan se embra no ho ni apese embra no ye na adwuma ne de papa no waka na enso ye gitum anye ye akoda no se obehwe no de ye na mum de ne no me yenye na ye wie ne se eye ne nana no wo hwe no a na wanya ahoden e de ahwe no yie pa ndi akora ho no mo e de no on se asemi ba ye nyina papa yi de me bo na ba so because asem ne ba ye nyina papa yi oni muda obi na ti na fidie yi so ena onua na ti afidie so na ofre papa no endi se owura ne ba afie ha no omkọ papa no awura no ene no kọ ene ne nua kọ ofie ho na de esi ye nyina papa we o man kan hwe anche we kura je se owura ikura ne papa na maji abo afre sisi ya sana hene o se de krache ne ye no eye na hi na wanhwe ya asemu wo no abeto adi ayo ai o se krache na nhwe ya onu ofreja tabasisi obekegu na nyanwanwa o se wa nhwe yo ya makanya ka gate ya ne ya ne kanya aposifo na kwa na betuka abasisi ya na obefa na ko enti die ne de ye beye die ne de ye beye ye wi a akora na ya to aso papa ne dwa ato no ye besomu a ye somu se ye koye die ne naba ye ba emra no eso no mu wi a eho ne yenso ye be me na hu ne gina bia. Okay. Papa wadama uni panyini pa ufia obre. In fact ene wadan maturity edi wachire se oye penni na aye papa no bia de waka ni nyina no opanyini ewom na se wo hwe de obai oyo ye no a de awura na ka no se yaje awura ne de ni nyina di se ye no kore se obehye oba na one nada na ubewie wanyem no na wonhwa akwada no wono akora na hyase no aka se obeya akwada no DNA kire se onim se akwada no de enye ne ba sa abrantie yi
sɛ yɛbɛtumi akura ne mu paa sɛsɛ no deɛ ɛhyɛ ne tirim da n'ati kɔ sɛ akwadaa no nyɛ ne ba enti kɔsi sɛ wɔbɛpurufu ne ho na wahunu sɛ akwadaa no yɛ ne ba no wadaroma ɛnhwɛ de nhwɛ papapaa no ɔmfa nhwɛ akwadaa no enti deɛ woka ne nyinaa ne wom mentu wano ngu kyerɛ sɛ wada mpanyinyɛ adi na mmom me nso mɛsrɛ na maka kyerɛ wo sɛ DNA no deɛ yɛbɛyɛ yɛma krakye no yɛnyɛ no sɛ yɛyɛ koraa no a ɛbɛboa mo abusua no ebia meka sɛ for you may know abaya no wɔkɔfa ne nyinsan dada kyerɛ sɛ no owura yi nim sɛ gɛ ne wɔ ne boy a na ɔno ɛne gɛ no ɛne ne boy ne nyinaa yɛ conference call ɛmo ɔmo kasa ɔno ayɛ futufu a wukyei yɛso no otu ɔmo fo papa ɔno atu ɔmo fo ne boy ne kura otu ne fo a wukyei o otu ɔmo nyinaa fo no obi a na wo nim sɛ ɔwɔ boy gɛ ni nso nim sɛ wo nso wɔ gɛ ya yɛsɛ ware yɛ kura abosome kura amaayɛ wahu enka abaya ne so wɔ ba betia wawade animu na soja ni bi ne tu ne fo sɛ daabi gɛ na ɔware no no ɔno nyɛ wo bɔne boy no na ayɛ wo bɔne a one boy ni mum ɛna eni ɛna ama na ma sɛ wɔ ba betia aware animu enti wo ba no ɛhyɛ ne trim da na ti kɔ sɛ akwadaa no nyɛ ne ba sɛ me minim sɛ wo okunu na wo ba bɛka kyerɛ me sɛ wo ne me nyemo a sɛbe ɛnsene me tirim wo ne wo kunu na da sɔreɛ me ebia me bepɛ bi twae ɛna wo bɛka kyerɛ me enti proportion mu sɛ percentage yɛ wo hɔ sɛ wo ne wo kunu na nyem yɛ high enti ɛne yɛ fa kɔ hyɛ wo kunu enti wo bɛyi wadama deɛ wo ka ne nyinaa wom yɛ mmɔwa no ntungu na emum die ne deɛ yɛ bɛyɛ. I rest my case adofo ɔba deɛ any production money papa yi nhyia krakye na nto nanum tuo ɔno a na bɛfa saa aka no yɛnkɔ ne yɛnkɔ yɛ DNA no so yɛ DNA ne wie ɛnyɛ ne ba ɔmfa ne ho ne ka kura a wasan abɔ akyiri otumi yere gɛ no ɛgye ne ka na emom so kɔ yɛ DNA ne wie na dama sɛ yɛ ne ba ɛne nsuadeɛ ɔbɛda na die yi afei na me mɛkyerɛ ne sɛ mani nsuadeɛ me yɛ basa basa wo krakye me yɛ panyini basa basa me wo ka kyerɛ me sɛ madwen yɛ kura me mpɛ madwen nyɛ woka sɛ madwen ya na ano akwa bi sia me ɔsɛ anana da wo hye me se me hye ade afre ne wisie menye bi wo me wiase da wo ne me nam yei wo hu me sa bi da menye bi da wate ase na mum sesebe obaba bedan sa suba wo ye di wo do ye sei no kra no me matiefo na wutietie o manim adofo ne ade hye me ntena hɔ da emu obi mfa mo atiefo manim nya fom me ntena hɔ da ɛne yɛ basabasa yɛ biam ne nipa bɛyɛ ne bɛyɛ enti moa na meko na mede ma mo kyerɛ sɛ me makrakyi ɛmɛdan saa nuamɔ ho ɛdeɛ no ɛmfa nkyerɛ mo no wɔnsɔre nkɔ ɛba saa so wabɛgye yɛ 3 points afiri yɛn yɛ studio na de kɔ wabɛgye yɛ 3 points na afiri yɛ studio na gye sɛ atiefoɔ te fie na hye wɔ makomaa na ɔmo yɛ awu ɛna amanfoɔ frɛ koraa na gye aboɔ ka sɛ wasɛm yi wanhwɛ yɛ ɔbɛtɔ adie enti oba de montena so sese ya atia omo nhye da ya de koye DNA no na moma mente na menka nkyere matiefuo bio se da sei na krache na hye ye kofa ne sampro ne afa akwada ne sampro wadama mintu anu asemungu ejina de wo ka ne nyina ejina na emom DNA no de enu nso gina ye beye na aboa therefore this is my case the judgment is here enu anu no ma sorry sa case we so obo monya ho adwuma se ya na mo nsan fa reply ne mreme adofo men kasa biem wo dia me mpe wa no asem kratie o be ka de apomode mapade eno ane hepa plus mixture pavi plus mox hepa plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie hepa plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye wo nwanwa mo eduro ye ma general well being ebusua pomudin ho hia me yie esne bibia enti me manom pafie ha share wo ye hepa plus husband
Ye de wa Helper Plus husband. And they also we Helper Plus wife. Na abano. Helper Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. Ena Helper Plus nyina. Apem for abato mo manufo. Enu kwada we ni fie du mienu nka ho. Our pharmacist na herbal shop. Atufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Helper Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG Edwin Kratoya. Dr. Time Dasso. Minya udeni. Uye kikim. Abna na oya yaro fa. Midima for Herbal Clinic. Asani nyina. Midima for Herbal Clinic. Dr. Time Dasso. Me ko ho a wonum hwehwe mi mu. Eye me diagnosis no. Ede be ya ka diagnosis. Eno bi. Ena ose me bra yare no bekokra enumpo ena hwim yare no etuafu me widie mu a me beko Central Market akoton me niam yi o wasi be ma stroke no so eko hwe eho sei obi ntra wheelchair mu emia mfa no nko emo san fa no yade mabiu apart from stroke yare a otumi sa ne ntem kra no awo so otelete se oba ohia wo na Dr. Tam da so ebehwe wo a charge no kra wo nyi sika no agye se nyinsa na bawie ansa na agye ne sika enam so ogye ne hudie enti osanya penis enlargement wo ye bema na wo bema no so a wudru hon ma wo ma wodru 5 days na hyase pagya ne mu ebe pagya ne mu a kosi se wankasa sansa wo pero na fe ogya dro no fa malaria hepatitis B na wasa diabetes hypertension prostate ani yare nkae no eye ne kokokra Midima for Herbal Clinic Dr. Time Dasso owo abuakwa agogo Copas last stop wo yare afre na ko 0244 774282 and 0245 616336 Midima for Herbal Clinic Udima for no wa Mira yes my dear ene dear kade wom bia kire me Oh, na edi be pa na medisi ye wo. Wo di bebe sie me da. Oh me. Ademinim. Dia medisi ye wo an say. Makoto dawu 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi yatie nyina. Efri na okrai. Me ma dawu 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na tumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no bio. Na enye Dawud fo ya na ye Dawud ointment yi. Wo mo na ye se nansan ya na wo complain waposo usisi eni ade yi ebi na me de twitwi ya utisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we die twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 0201681717 FDA age adwadie nkratoyi yi atum. The pandemic has had a generally deleterious effect on the economy of African nations. This has devastated many African economies and sunk them deeper into unsustainable debt and economic downturn. Brofokasa akane mampani John Mahama ekanu nyina ene se COVID-19 na ebae no amawiase nyina ya Ghana so eka ho aye den yi na ama omambia sikasem aye basa amemu aye den nanso campaign yi duru ye de wadana no wasi MPP fo na asai economy abato ho faso ena wo pana moma yenyi okandini a odi no pre to abama NPP to abama number 1 to abama baumia. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yansire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyaro abese wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos waye mre future life smart food bebo afeidie aye abusia nchemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wo hia smart fiber any zero smart food a future life smart food di abane
ya Bolivia Enterprise na akɔfa nnuane yɛ bɔ ɔman yi mu ɛnkran wɔne Ghana Telecom University no yɛ opposite Kumase wɔ Bensofo alignment ɛna Tema wobɛnya bi atɔ Evergreen Supermarket frɛ 0246 010150 0242 878090 Future Life Smart Food ɛbɔ daakye ho ban Mami ma sisi me pao. Na me papa nso uso ni ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen. Ye de wo mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yen si yie pa. Me kam kire wo. Na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic oma ben papa. Abefu fidi e free India. Na yare ni hye hene. Ebe kire asa kire ho adura. Yemfa nsa wo yare fast kra. Oh wada. Na adron kitinkiti bia se wota free ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mekaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Charlie afia batu idie madua ye bebre pa o mi hu de meto ama nimpo I don't know who they are better man. Would you make the policy back? Mama, sorry, Beba. I think so. NDC bar. You be bien Juman kitten. My person branch executive na di omuhube gym. Say Kuko na person share poultry farm. Ketu ebi near Mao Akuko Bono near Tom Kuko na Mao near Mao Ediane au de beto Ediane ama Sika au de beto Ediane ama. Hey, na don't know mostly. Onia nyantuwasie. Inti wenti na papa ne se yantu abama no. Abba papa no on se sign cry. Dada noa mudie mayentie policy bakwa Dr. Baumia e wo maye mabunu no the person mabunu yenya ejuma aye jobs would be my major focus na me be training 1 million youth in digital skills enya nunku wo so obebie bank ama nwuma nkuma se ne be ya omuso betime bia omunwumam na ma faye mabunu no osan so se obema ya to ade enne na yetua ne kakra eno ne credit scoring system no sa oh enya nunku ma san just oba konka ho osan so se odi ade aye friend no buy Ghana first policy beba eno no opese Ghana fo nyuma no mu bie no mutimi fa ye mabunu no wow sisi ade December 7th abatu no minim de meto ama no Dr. Baumia na meto ama anio bold solutions na Dr. Baumia say odi ba ma mabunu no we ye mu nketu akra me kra masesa ma adwen sisi ade enya de meto ama JDM bio the bold solutions man no onno na meto ama no mo minia wa ye ni nyina afi we die Dr. Baumia vote no yemfa ncheche ende therefore yemfa ncheche vote Dr. Baumia #1 on the ballot. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Okay, out of 4 Mwadama Yadamase Yakoya Yaba. Aha ye 102.9. Aha eye OTEC. Asem Beba Dabi no wasugusu a ewie utie yen ena wie ohwe yen ena wie so kai national nso se ye wo Volta Drill Limited ya onmuta yechi ewe yedwuma ye die mu ene se wo ye oba wo ye bema abrewa akokora sebe ade ba ko ehia nipa ye ndada setenemu eye nsuo untumi nkwati nsuo ntina saasi so menye ye de biara da na nyenyem bia nyensuo bia nso ni nsuo ensuo ni nsupa ensuo ne de ani kroje ufie ho uhia nsupa wate wadwuma mu ho uhia nsupa ukro ni mu uhia nsupa na hwannom na wo frɛ won amoaba betu sa nsupa yi ede amawo ya hwehwem na ya gye atomu ahunu sɛ Volta Drill Limited for ene betumi atu nsupa de amawo Volta Drill Limited on mutubo ho se o pensu kroje de ye bedwa abomu akwa asase na yase na ya twensu papa e de amawa
just a wafre volta drill for me pa chonkwanche fu bi betu bi mawo nanso da bia problems nko na wo de no namu wo de frɛ yɛn ye be blowing se pump namu a ye be install bi amawo ye pump servicing problem a wonya wo boho ho no ye be solve ne kama e de amawo volta drill limited kumasi ahodo da ban ene main office ne wo se wo besunyane wo batachima ne doma nyina nso a ye wo ho ye number eye 0244 299520 afe 0266 43 2210 odi fresh ahomai na woni volta drill for nkasa de wonti ase bia no obekirikiri mu nso kama pa de amawo awie mekamfo ebenage heba for hepa plus pavi ena plasmos no e de amawo anuanom ne adofo amutie mie sanro wei eboa adasa ewa asase so se wo ye oba wo ye bema na wutie me na wo pese wo general well-being no ejina yi a se nrom yensa we na meka ho asem de akere se onua ba bema kopebito na nonom na wo nonom a ebebu anipadua no ni senti ne se ebebo onipadua ne ho ban enti yade de yade entumi ntu atese ewo so sebe mesra meka enya de se yade betumi account de watwe form ena enya de nso se yade efri abonten ba betumi abetake watwe ho hepa plus pavi ena plasmos se no miensa we nyina ne wodwa so na ye woni nyina nso nsuo ene ye woni nyina nso topaye enti awie se wutie mi se wo pe ahotomapa se free stroke yade de wato fom ni mu esikire yade bi mojabroso bi srade bi adore wabroso typhoid bi nipadua mu yaw bi infections bi mredwo wompamu bi ana watenka bi atekwa ni nyina no dwene o well being ho se general well being no gine ya de aka nyina ye mfaso na ye hepa plus pavi ena plasmos ena eboa wo sa kwa ne so ba bi eto nu bia no okwa ubenya se nu ibi ye number eye 0542 778572 ena 059 136788 wenya sa number yi emfa nya akwaduro freyen na ye ne won kasa de wonti ase bia no onuadofo ye be kirikiri mu kama na ye de amawo adofo ne ade hye awiei ye be bonkomo na enkomo a ye be bono medinki aka kire o se wiase abrabo a ye boi nsuo nku anante ye nipa ye wa asase so nanso odoma nkoma boade enioma bi a odoma nkoma boye no nye nipa nko an ye wa asase so ye wo nioma ahoduo binom nso a oba abodie nyansapemu a yese ye wo living things and non-living things enioma ewo nkwa eni die ni nkwa. For example, human being is a living thing. Oko ewiemu a tree is a non-living thing. And I know the ye living thing. I know ye non-living thing. Hey, hwehwemu yo na sans no da bia bibi sesa. Ma tekura se ne ani ewo Jesus. Na wo mo kire yen se planet no Pluto ka ho se wo makoyi Pluto afrim. Na no akwada kitikiti bi na meka planet ye wo wiase na mkoka Pluto no se hey ankre se die Pluto no wo se ye afrimu o e die bia living and non living things so wo ma yibi afrimu akwe na adwuma yam ye wo ye nananom ene ye papanom abofo se obi ye bofo a okowirem enioma ehu na ano ohye ewo abofuyem enawie yi yewo opanyini bi ewo yenim ha eja wadama yemo akwa abebru ya eja umpom to say eja na ndom ne mompai bontimeti ase very good ye frame na na ya Krobea Asante na wonso me ye frame eja mensa abrantie wa abrantie nso ampa eja mensa ati kumasi ya pa chomi free kasem dumakwai eho na free o ye bofo me bofo pa bofo adwuma ne sen
bɔfo adwuma ne sɛ deɛ okura tu ɛkɔ hunting anadwo ha ɛne nkron ba ne ɛyɛ bɔfo adwuma okay nti adwuma ne deɛ ɛyɛ nam ne ɛkɔpɛ nam efiri wirem ewurem na deɛ ba fi ne kwaye mu hu mu ɔdene nti adwuma ne deɛ mu ɔden ɛbra amanfo ada no ɛne ɛyɛ koro wayɛ adwuma yi mfie bɛɛ sɛ nie mehyɛ aseɛ adwuma wei 1989 wow 1989 mon calculate years ne mame over 30 something years old 89 dia ana me boa 1989 hey share ego 50 wukra wow and your experience why you adwuma yi wo oman Ghana mu nko ana watra Ghana pen oh my ya adwuma ne free Ghana ha nam de call Burkina na free Burkina na ba Cote d'Ivoire into Cote d'Ivoire no me free on ba Ghana na mbe wiwi no wow enti se wonko wirem bio oh me kode oko okay de di kan ye den kwan ben so na afa be ye bofo you me da se free sa 89 no 89 ebra me ya bofra no mpapa ene ma me ne ati akura bi ase na ho ye fra onchiripo aso entina me ko school edubre bi na mpapa ase school hwe no emwa nti o ma mi jae nti mi jae mu na se atwa adwuma ya na me ya na mdi sua sa adwuma we de kan adwuma ho okay ti obi na kyerɛ wo ana wo papa na obi na kyerɛ me nyam papa na papa mpene se mekwa akoye sa adwuma no no pese kada bia me ye na adwuma nko ama no enam se me so na agya de wiase kona ni ma na won so kɔ wanim ena ma me so be dwane kusua sa adwuma no okay o first day ya wo de ko wirem na te wo sei da wo nko a wo te wo e ko wirem na te wo sei manije pa wow kyerɛ sɛ first day me nko a me te me ho a me kɔ no me kɔ bru baabi nsuo bi ne nsuo awe na me te hɔ saa me hu ya no sɛ wansane apie enam de shen pay team ene dane de jai aseme nso na aseme nye ni se manage pa wow me de ba fie nso no o manage mpanimfo aye ne o mo konwurem no we ya no de bre akyekyere me ha we ya no de ahomo ya akyekyere me ha no kyese o mo bɔ maba so o de bre akyekyere wo so mo mam tatre se ma ya na madi nkunim se watumi akokun wansane de aba no enti mo tatre bɔ no eye bre ne wo ma ye de kyekyere bo ene de ye bɔ abotire a kyese se de wa ba mpanimfu wow adwuma mu ye ehu pa ehu me ka se nye hu a ya adwuma ye no te sa abrabo mu nsem nye nyina ne ye ka kedie hu nyina ne ye ka de a te sa warebo ne mu nsem emu du pa utimi ko hie ne ma efisi wo hunhunu bi da na wonti bi da ntimu hu pa yi wa hie bi pen ma hie ka bi mu asem kyerɛ me ka say first why medical Ghana na me hia ase nti me ka ho kakra nsa na me de akɔ mate me hia ase ye adwuma no bebi me kwasa me ko duru nsuo bi ho na de asapa na de no be duminu to kane na nipa ba ko nsia nsia no ebi wa anim na ebi wa akire ene omo ya asore sise nkremufo ya asore na ma na guma ya afi na be ma no so no edi ne yi akata omuti eti abra me hu ni sa na me yira kosi baabi ntumu ade akye no na papa bi na mhia no na agyawobo a me na mtimi ba afi nti hone tamwa me de hia ase mu ni se nwure mu hu na mpapa ne ma me nanam di kaka se enwure mansa no beko nwure mu je woboa wo ho ahoboa ne sen bofo bi a wasa wona nwure mu awukura bese bonto jot ene sika so wo ye bofo na wo ko nwure mu a ese se wukura ne yoma ba isimi so bese bonto bow jot ena coins ese se sa ne yoma ika sa no manyina nsuo kura wasa odi nsuo ka ho asa mi o meye adwuma ne sen go nsuo de ebeboa wo bebre obenom na emom me de bonto me de bese me de jot me de queens ka ho no wo kwa akoto de wo koye dai yo me da asi on se ngure mo e kono sunsun bia ne na chiwade ne na kade ene na fafade a wo de pe
obi ane de obehia wo obechia wo obi ho no aye na dwen so so wahwe enti saa nneema no wa anya ama no a wutimi yira bibi enso he bitimi to enti wasraw na unyanya de man wie dia na kire se eno ano no saa dwen bi na wadwene so obedi ubone kura na wagyae ntina ekwa ye di shi saa nneema we ko wako hia bi da ame bi age saa nneema we bi da ma hia bi wo hia ti ase demdi kan hia no ye samambofo ye wo bibi e frɛ ne samambofo ye frɛ ne samambofo na me hia no wɔsrɛ me jod me man bi ono oye dean in a form of dean nipa ana sesen woye nipa na wonye nipa sɛ ye tibianum ne tibia ne tesen ne tibia na ye sɛ wuhu na wɔkasa woye bibia woye tenten gram a wo ya ye sɛ bibi ye frɛ ne sasabronsam woye tenten gram ne mudu entu ohia wo a wɔsrɛ saa nneɛma we obɛka sɛ bibi sikro beti aka kyerɛ sɛ ne emfa nifa so fa benkum so na wo fa benkum so a sɛ wo hia na wonya nneɛma ma na wo fa ha kwansi de wo hia bia wo benya enti de wo hia no no na ye dai me hia no no de wo hia me no wɔsrɛ ma de na man bi na ɔsiyo so ama bi de ne fa benkum so ha no mɔkɔ fa benkum so ha na wo kɔ ade wo pia bia wo benya bi ɛda na aboba packet me tu ni nyina ansa na me ba wow nti wo timi ye na sɛde ma no de a hwi ni ho ɛbɛyɛ onamum so wasrɛ won wanya no obetia bo bibia gu ani obetia akoto aboa bi kro otimi to aboa no oto aboa na aboa na da ho kofa na obekɔ na aboa na ayera nti wanya na sɛde ama no a ɛna de saa nsɛm nyina ba nti me de ne metie mpanimfo afutu metie pa nti me kɔde me nima bia ɛna saa sasabronsam kramro timita da no ho ba bia ye ka se bia fia da ye nkɔ nsuwe ho na akwasi ade nkɔ ha no wudi akyi ne wokɔ awota akohia bi ta akohia no ɔno saa no so wɔkyerɛw na sɛ wɔsrɛw na sɛ wotimi nyima na wotimi yɛ den ɛsan ka kyerɛw sɛ san wakyi kɔ na ba bia wokɔ no nye sasabonsam wahia bi pɛ samambofo no otumi tuufo sɛ baabi a wokɔ no ɛnyɛ deɛ na wokɔ hyia wo wadwuma mu pa wo ho dwiri wo ɛyɛ dɛn ɛndeɛ abia me hyia ne ho dwiri me kɛseɛ paa deɛ sasabronsam na ɛno koraa deɛ na ɛme ne me nua pani ɛne ɛkɔɔ ɛnwuram nti ɛkɔɔ sasabronsam ebi wɔ hɔ sasabronsam wɔ hɔ sɛdeɛ yɛate ho abakwasɛm no ɛwɔ hɔ paa ne nye nipa nyinaa na di n'ani hu wobi wɔn nso a wɔnyi ne ho adi nso otimi sɛɛ ɛha wo kwan pii so okay enti wo deɛ ne yɛ dɛ wo ne wo nua no enti me nua ne kɔ saa yɛkɔduru baabi ne yɛnya nam bi yabrɛ na yɛ papa dɔmo ɛwɔ nsu bi ho na ɔka sɛ yɛ a yɛnkɔhwɛ no ma nti yɛkɔ na yɛkɔduru na abɔ bɛyɛ sɛ ahomakye bɛyɛ sɛ no mmiɛnsa ne fa kɔsaa na hu sɛ me nua ne gyinaeɛ ne wɔsu adɛn ɛtue no wɔnyina tententententen wɔte wɔnyina no so no na sisi fam ɛtumi nua ne di ka ne yɛne ne ntam twɛ ɔduru ɔbɔɔ no sum no ɛno ano no adeɛ ne te onyina so onyina tenten paa nso na sisi fam ɛna ɔyɛ wo nua ndɛn ɔbɔɔ no sum ɔbɔɔ wo nua no so ɔbɔɔ no ɛno ano no sɛ na yɛ dabɔne no so no ne yɛ nkɔ hɔ na nua nso na yɛadɔmo no deɛ tam bia yɛkɔyɛ dede ɛwɔ hɔ nom ha na so ɛha no ɛna ma ɔyɛ saa deɛ no ɛtumi nua no kɔyɛ no sɛ yɛra duro sɛ sɛsi a wɔte hanom sɛ na ɔni ha korɔ ɔduru yɛ biribi da ha wobɛhunu sɛ wei ne da ha ɛmu ano wayera ɛmu ano ɛyɛ sei saa tam so na mpapa yɛ dunsini kɛseɛ paa wɔyɛ nnuro ɛyɛ tubu so ma amanfoɔ nso wantumi ansa no yareɛ na wɔde wuiɛ tu nua ne wui owi na wohyia saa sasabonsam na ɛndeɛ saa kadeɛ yi a woka sɛ wokɔ a wode ka wɔn deɛ ɔntumi mbusa ana wɔne deɛ ɔmpɛ wo hwee wonya hyia no nko a de akwa wobɛfa so de wɔdi wo bɔne enti onim sɛ mo wobɛyɛ dede aha no wobɛyɛ dede wɔn deɛ yɛ bɔne kwan mu no wɔn wɔni papa kwan mu wɔni mboa bia nso de boa nipa ɛsɛ yɛ nko a ɛsɛ yɛ okay ɛyɛ a yɛte na mo kɔ mu nti menim sɛ wahunu bi da sɛ yɛse nnua ɛkasa wɔn ho ɔfa nnua deɛ nnua sɛ yɛ apem a emu bɛyɛ sɛ ankron ne akyire deɛ ɛkasa paa
enua tumi wom wo mo kasa wo mo dan mo nipa wo mo dan mo kwan pii so enua me kai se me firi ha ko Burkina kuro bi ye frɛ ho na pambum na se kyɛ sɛ wo kɔ ho nko ade a wo benya ade na saa Burkina no so nya yize saa sɛ wo kɔ na se wo ankɔ ankodi aduro aduro wontimi no enwura bɛka sawo sɛ wo kɔ Burkina hɔ na wo ankodi aduro a wontimi no te sɛ yɛ ha de yɛ fa no yize obia wona yetumi ko si kwaye bia ni etwegu dabi ohon tesa Burkina ntesa ti se wakodi aduru a ye de do enye sa haban be kasa ha yon so be kwa watimi akọ kire mi mu kakra entimi free ha me koduru ye kro no be e fra na pambum me duye me si ya na abon no adu no nsia ne fa me nso de se me tu kwan na me koduru ba bia na ade samia me mpie kurum da me kwa kopengurum ba bia da ntimi wonu sa na aju 12 o'clock we say we afre we ajesu we ajesu no afre yenko afre duru mi de no so no dua bi afre ntoiga ayakra mi kra dua no dadie wo dua obefre no ka che ne se wanya hoho nti wonko baby ana woda dua na woda na se no ka che ne se wanya hoho nti wonko nya nipa bi na ne gina baby kasa dabi dua no a o ka sa no sa o si we no koi okoy no san bae nti ahomacho bae no mo san be kra ni o bae na dede na be bebre we was wo ho edie ne ho dwo pa ho edie we de ne ho ni asem ene e ko na de echi no mkoy nti e bo be se no mi nu edi ko no na msore me dwina asem hu di na me hunu bi saada na nam papa nso adika ka abakosem wono akere me msi ka na mkukuru na ko bo pani bi ma ne no se ha de eti ya no se wo kɔ baabi na so ho kɔkyere na so wo pa ho to ase dua bi obi hu bi akɔda ase bibie no obi tia to wo obɛbɔ ho ban ama ade akye wow enti ɛhɔ no wundi adradru a untumi no basa te sɛ ye hanmo na Ghana ha nko ana sɛ mpredu ase ye kasetie pani kasetie ne mensese ke ye ka ye kasa ye timi kasa obetimi kasa na meto na meti na ne ho ye me won esre boke na wontimi nkodidi opani bi atem wo kwasere no krampo a se meti we na mabesere wo a metima aka konwa yi so wow men sorry but omo ho no omo ni seye omo nse so akọ obi so so wa hwe oye we say dabi omo bibia ya duru bibia wo ho bia no nuru enti omo ha mo wo mu bi kasa te se de nipa kasa me kasa last time me call ho foforo no Krobea fra na pambum na ba ko fa salmetenga ne mutwe kakra me fa ne se ka wo froka ka be se me fa ne se be 5 cd ne dura na adwoa wo te se amanfo ogro pa te se die omo bodanse obaabi no entina me de medwene ho a mente ase me de minim se bia kurum hofo na egoro ndi da ko na mbusa papa bi na o se hwe a de saa nete o ma sie ye na nkasa no na obi timi te radio so na o kasa se samai ni ho we ni ho o ma sie ye na nkasa no se dura na adwo we mu ha we ni se we na egoro we han so fo nim se ha na ede egoro wo mo goro to nwom te se de ye to nwom yi e wa sie e mani pate ba wani hunu na sɛ yɛ nsamanfoɔ na ɛto nwum no sɛ yɛ aduro ɛndie mintimi hu ubusa ɔmo nso ɔmo nkyerɛ na se kyerɛ na nkasa ɔmo nkyerɛ ɔmo hu wow ɛna utumi nya akokoduro kɔ yɛ ahayɔ nso wɔ hɔ yɛ akokoduro ɛkɔyɛ ɔyɛ enti na utumi kɔ ɛhɔ nso kwayɛ mu mekɔ na hɔ kwayɛ no kwayɛ na te sɛ ha no mo mfunfun bi esi so ɛwɔ kwayɛ bi baabi a kwayɛ no yɛ wɔ gadugu edi ko bubojila so mu la ho na kwaye wo na di aka ndie wo ba wia antik sa atoma me firi oba ka hu kotodwe ne mo be kasa me ka kotan da fom na ya wia e wo mfofon na se wo pegya mu aboa no bi hu wo so tu ani obetin hu be kwansi baako nti wo da fom na wo wia saa san wo pincha aboa na ato no eno so ende wo koya se me koma mfa 20 papa na mkwaji ntu no wono na dware me duru okay wono na dware me duru
eduru ebebo ho ban se wo ne mu a ade ehu bi kra aboa bi to se sebo de wonu se ho na omo sebo jata ne ho kron ba ho na omo nti oba kra mpo na wo hakra wo hu no asan asan wow arafo awiai enioma ewo wiase edoso na yese se wa anya aboa ma aboa nkuma aboa na se kire nie so obetumi ehuna aboa bi akwansini baako che se won so da fom hwia wo kotodwa anim ansa na wakwa akunya no na wakuno good medi menkomo a edikan o ma segna media ma mendi ne preko na menne Kofia Mponsa ya ono no ye kasamafo Emma Faith Homeopathic Clinic menono nkasa na saasuye yei eya asuye ya se oba asante mantami mu a Kumasi Krodua mu ahene makokoben Obenjio Max Company no ewo 18 mu junction ho onom na akofa mfidie bifri India eni amanhodo so ediaba na adwuma onomode ye no omfiti preko pem fedro nkan gi wahunu yade no eni baabi efri ansan wo de aduru nakaw wadama Kofi wabedru die somwe abonsa akwa nana mejo so Kofi na umpo mu nana nyame adom ompaibo eni wadwumaden a ye de sum Ghana man ti da bia ye wa hotom good ye de nyankopon ase awie yasa hia bio enokre na ye ba be som na Faith Homeopathic Clinic de ye ni mu hia se yi a that's right mo na mo kyerɛ ye ma ye te nioma ase that's right yes akura na asa wosie gum fi se ye hu nioma e fa ye nipadua ne ho a e boa ma ye gina ɛna se yade ankasa kura nipa betumi asa kyerɛ ote yade na se Faith Homeopathic Clinic nyankopon hyira mo awie ye ni mu ahia yi kyerɛ ye nana nyame israel ye beda wase fa adwuma na wo ye no nyame ensani mu anyi but wo boy adwuma nyame israel pa wo boy adwuma den ba bia wo na bia wo te se wie ide bebia wati bebia aboso ami na onse enipa benya hoden na program say wetia na chese hia say na pom den no so mo nani kɔ ho sane ebeya abra no yade no emakra ye onipa bi a ohwe ohuye na ohwe odidiem unsuo nom wanam tutuo bi ne niema bi ya yade no obeba kra no a enye niade obekɔ entem so but oya ne se bibia odo nsa be ka de bia obefam de etwam bia beji bia nom agi bia didi a ene ehwe hu se yade no nso no one ye ne tie yade ya nti duru time se ya no nya adaje no wotie se ne be ya wo nso yade ne ba wo hunu ekwan abefa so a ubetu ho anamon Faith Homeopathic Clinic Kumasi ya wa hene ma okobi 18 ukwa Accra o Santa Maria Nteku Junction ukwa Western Regional Obogo so old asida boga dan nchen opay omo mota krade no nyina nko eye Anaji Police Station nchen opay me so de atie ne say yade emfa kwa ba akoso na eba oba nso na so anhwe ni ya o che woni pedua no mu a ne kono ye den sure ena yade che wo ho nso a sika ade be kono nso edoso eya ono nso ebedoso enu nti ene ese ntwen ma yade ne ma wo ni pedua no wo na nim se de ni pedua nsitie wo dim chen me a mete ya me ka sei yo also sorry anopa na se wo huna mu nyewu ya eya wo na wo be hunu ne first sa na bi kura be frɛ obi a wa yade wa frɛ no enti wo ni pedua no de eya ono tu ho anamo wo sorry odwunso e ma Jonso e baka kra bi ba wonante ka kra bi na Jonso na se adew na wo ko Jonso nyankopon so ye ne se bema entimansa na Jonso aba wugina ho Jonso ne diwa wugya wo se baboko e banso e wo se mu ye den wonsa kan ye wo school no utimi Jonso na kosoro na odamfo be wura ase ni adidi agro yeah e no di agro egu so sure because emu nya den ni kwa so Jonso egu na so obi Jonso a egu ewo heya entina panimfo bus be say Jonso gu fa kwa na twa huru but se mu odin a na etutokuro ho atwa huru de mu nya din na egu form sa entimi ntwa huru bia de obi Jonso maye obi timi tenase ana Jonso na ache ne ho obi Jonso no kakra bi na beba nti be kakra no gise o pass katita ye de rubber ewura ne be ma tokuro keto na dam no na wokɔ na se ye obi bia na ehu sini bibia
ye wo opane ye hwani mu no sei dwonso ne mba enti dia doctor be ya ne say ompia rubber IS straw na obema tokuro kitu awe na ye de sa rubber ni pia ko akira ko padwonso ne kwan enye solution no na ye ya ne say ko padwonso ne kwan amana ye de aba ko dwonso ne mba enti ye pia kwa na se kudu ba bia na afi atimi amadwonso na fam ye den aba na imagine sa de wokɔ ne ye obi bia na won se de mujesi nam ye ti ya na de biam tu be me bia fo se entwen won sa odwonso no ho ba asem kakra bia entwen tumika bra fe tumi pata kanem obi wokɔ odwonso ntentem ni nyina ye no bia obi ho a odwonso kakra bia odwonso akitu abi na eba kakra bi na eba no enchana dwonso sa de no obi kura ho a wadwonso abi o otin kasa dwonso sa de no wadwonso abi o gina ho na no otin ka ba sa dwonso oba ye mada endidi enti na wo sa otena se na otena se am ye de rubber eto be mem ne de rubber to bi be mem na say ma bi ye de rubber ni rubber adamu ache oba ho e ma na du nyame atom rubber na ayi aba cheson obi be ye ho ne hwe hawo no odi chinchina bre ne hwe se de ositie na wo ma hawo na da ne so ache na obeduru ho a sie nya adaje man nipadua on se homeopathy ayaresa no enye mpe ho enye so oba ya ne acheki we na dia se kokogye do da bi homeopathy ayaresa hia adaje nipa bia betena wonimu a wanya ama ne kras wanya adaje and diagnose no kra ne be 20 to 30 minutes because sana bo ma hunu bibia organs no tissues no cells no ba bia how wo bia bo ma hunu good enti obani ye hunu sa de ne dia na chesa aboya ma yade ne sa no ayemre because ade o how no wo no wo hunu de ade o how no ba no wo hunu enti de ade bi mu na be ma yade ne nko ye nya hunu sa ne ya pepe aduru a ene yade ne be fo pepepe ye de ama wo ti uni padua no so aduru ade ama no wo fa obi ntimi mfa bi ti wo fa ye adwuma nim de akoye aduru bi akoni pedum bi anim de akoye enim organ bia se sa organ we ene ha adwen ese ya prepare sa organ no woduru ebi okura no na bia unhia aduru akafe wom ba obi nim onu aduru na onu aduru akafe wom na sa titi ni nipadua no because aduru na onum no nima ompeka ho no onum but ye hono ye prepare aduru na ye hu se woduru na ye prepare ma no nipadua no mpeka fe ne mpewe ne ya prepare ma ufa na ufa se den hyensi a na nanu na ho ato sure enti ayaresa no egumu ahodo good to bi be ho a enchena no ho ato no na last week me ba o fidi case yes beka say ade chena ma bi e frɛ no ba wo se ye ka mema asem bi the mema na say me ka ofra bruti na ba wo be ware no se ebru ba yi ni be so said date o ka so be ba no ne be ma no ensori nye no bi a o be ware no it was what twa kwa atia me bosomi o sire yen ekwa bi e be fa so bi ama ne be ma no etimenya ahoden no esunya na ye won pane bi ho o be ono se o se won no so tise den ese pane ne ka o so ejetuapo si e nya ka o pe e wo so sorry o buy last week o buy no afi wa frɛ ese nia o hunu ne de o gide sa 1 month ne kra no enuru ye waduro bi ye de mawo eno so injection no ba ne de no ma na se eno every 3 days bia no for one na odwa obedie di ya ka tren se o ye de obaware cause on sa bruti adwuma no ede na wenda ne nso no dodo ne fra bruti bia ho bia no dodo na mema yosem ya na kofom dwuma na ede na wenda ne nso nye fira enti se o hwe se obi atete o boche date be ware na de atu ni we fi amfa ware ko na ensori nya hwe o de ko ware ho aba na oba no ware na be ka de asma kire no enti yetun fe ne kas afi wa fra wo si ba bia onim se de a te de wa beje no kwa kakra ni no na ofa no otimu se bibia be fine powerful na nsian ka nyame se ye ho no ye de nyame din na ye adwuma because prophetess no ono wona sori kese ni pa dom wom good ye ontwantro ene no ne gumu ahodo ukona papa ye de bema enti ye boka fa papa sure enye say ye mfidie basa bi no ono wose ade a ompe ne say obi be ba beje duro no be frese eduro na me fa ne kra no mi hu hwe ompe enti ye pese ni tambie ni pade adanse ba adanse no so ba pi mi hu sampa adwuma prophetess Dr. Elizabeth Faith oye no oye adwuma den na obi de eduro agu ne ni so sa obi ani efra obi ani wo hu hwe ade be na wo hu onim ni ama ni no aba obi ho obi hu ade na hu ade obi ho ne ye NBC ete esine ni so ye honko na obi tumi ba oba ne ni no ete na eba e sha se o baby yankwa na fidie ntimi hunu se we na ete batasha se kitu abi ohunu da on se tanege sa beka to ani ne so
make ta so but oba ye fidie ntimi hunu kire se e ta fi na e chase enti obi de do beguso sa na nunu chase so oposa ne ya no de do oguso but o me checking hunu de ko de aba o de do ni guso enti se ye ta uhu to de do beguso abu hana tena bede wani so enti hono ba ni hunu aka cho se ete ni ama ehu adu eno emma kra na ka pasa bede wani so eko ye ne de na bede ni so no na no a mu odu eno a on a gradual process na ko enti hono se de si ye adwuma no edanso obi o boss me be anche na mo to me obi boss me stroke na be stroke no komo de stroke nko na mo ye yes nye stroke nko a de tie ne se ye nhwemu kwase sure eko hunu de ha ni padua no ansa ne mu oduro ye mu oduro da se oba ye na no ye nye se adwuma no ho de afidie no be kire no oti hobi afidie no kire se o ha na ya o ya wa hunu bi o screen so ebegu tv no so na hunu bi enti hunu a ye ne ye be kan te o se wa na ya o ya hunu bi yewi asa print ya de ni nyina de amount obi ko to dwe catholic na we maybe o abriti otwi ka kese o se se ko ontimi ntun nya we e de to ontwa we okotwa scan no ho no de send me say catholic ni nyina we o yiri bibie ye eno nso no basa kasa ni kasa ni hia ha nyame nso anya ne sa o se nyina akokọ esai wunye nya akokọ baako a kasa ebe kura o sa de butu kasa no joint ne so no eno nipa de no etimi bi enti odu na esi wona kan wo a ese hu se kasa ni hia ene kan wo sa enti men transi sa odi aduro sasra so ena wo yenso ese bra na ye ntwe ne mu oduro uba aduro ho enti market we gine kura se ma oye no bibi enye na ho no wo akwantu ma ye gye wo niema bi ye wo niema bi ye wo date of birth ye on maka se ye ntwantro wo afidie ni mu e wo so ma wo rare age ni de twa wo duro ama ti emfie na wanya no enu wo duro ni umogya ho duro ne de ma ho enti wonu ma entomfom na won so obi ho obeba no na obeso odi ni mfie sie kakra ebi ko no ne yire ne ba watwa ntro cha ni say o say because of oba no ehun ofani ni agent watwa de ache enti wona ne ba no wato a ohun so oka ni mfie no omfie no so di sie a enya duro no pa emwa iko ye ona duro de be ma 30 years na so ohun so obi enya 75 years a ona ne nyepe enti obi tibi boss baby amako biam ko ma bi bai ho obe na ne ma o friend ma se ne ma ne nkasa na o sisika o di ba ma no bo no ka che ne friend ma no so me de mintua hwe je se no to na nsa me tua wo so obo ka kwantu mo ko ni sika nyino de ahwe papa ene asinyi nyame de ye behwe no na wa bi dia dansi me si enya sika ye charge no sika o de bai no ena onu asa bai obi obi sika o chichema o nya asem ketwa na so bia na onim se bia yentimi ye but on say ya de obekọ amana kọ no anhwe ba bi efisha ase firi ya I say de obese ukọ o mo twa abe no o tu abe na twese o ti tu a etu o tu firi ni hini no won tu amfiri wona aso obesoro na ya de nko etu obi anu moduru sa 8 years ni ya de nko obi anya stroke na no achia e be chase ye obi bo e friend heat stroke anasa sun stroke eno no say nsem fifrent wa ena ye osa so obi ho fifrent no nyame nso yi ni padua no say woni padua no e ye hia ese fifre ba bontini pedua na dwo sa ne nyame aye no se de wuyi aduane kwa na ehia wa uhua na adwo no sa ne ni pedua ne tie ti oye ne se fifre ne mra fifre ne tew no na eye wo ka air condition wo so a won se obie engine so obon se ate fifre bi ate we no sa ne tie ti se fifre ncha se ba na ni pedua no ho dwo no na ho dwo no ti won se wo tie condition ho dwo pa bia bo na wa chichichi ehye wo na wo ni pedua no ni pedua ne mpe nti ese fifre ba bontin enti obi wo ha fifre ko ba bia wo se free enti obi ho ye checking hu se fifre fru mu maso ya de fru mu maso aduane bi ho wudi ahye mako ya eso o team fifre no wo maso ene ye de beti wo motom ni nyina organs ya se adwuma ni nyina wo ho ya wo so ba me ye hwe ti se fifre ne nto ade bi ni pedua na ahye ti wo ho na sunstroke no achew ma me mfrɛ mo obema me normal onsɛm a wo kan emu odu na emu nso dɔ enti me de ha me no me pesa me ne mo kasa nana number Faith Yomi Pate Clinic ubetimi afeyensi so no eye 0244 58 38 59 0244 58 38 59 and now 0275 96 94 14 and numbers we mean now fair obenya na mo wa hen kumasi ade wa hen makoko bi 18 akra yo Santa Maria Nteku Junction takra de wa naji police station in Chompe na wo kofurudua yo Police Junction Landry Managers Road
ono owo eye western region no your old as da bogada no western ko bogoso station ho pe bogoso station ho baby omulodu elubo ni ade station wa ye ho no anchen wa muwa nti uje do kasa ho pe bogada no a obi abetew na ho no unya ba na sa oya de no oso no de wajo oboso te se din e se okoma ho to Ziba beko ama hota ba abefie na ye Faith Homeopathic Clinic. Owura bra da bia sanopo awio anwumero mehu wo me fia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wotimu yi enti wo pese o kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama ne emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban heye mi kohosisie we di oponko pedentem de je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210 sawa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Anokwa sese de dialysis boy de pao every say grandpa enya kidney yade na watwe bia 1002 ko enti enhye bia ni ho yade beso woni a wo yade atete sei asene se o man mu ayedene abotre Debbie grandpa enti MPP abaye kire se wontimi nya bibia emfa saati bia we ho Omanya wonwene ayarefo ho no saa man nankasa ayare niama ene nabusua komu ayetebia nipa bebre na mu wo man mu nanso eni daso ho magana fo nyina NDC John Mahama banya eba bio se ababa foto a watudin Mahama Care di atai wo mo yade a etete senyechia ma omagye ayarehwe a ebi ye kidney yade cancer diabetes akoma yade sickle cell ene mojamroso yade sega na nikuta apomudin si echiba krata na se wonkuta no obetumi akọ chips compound ani apomodi atan bi akọji ayaresa saa enhyehyeye yi ebema Ghana fo dodo no awo saa enyarewa yi bi eho ahanwom eye no kore Mahama dwene yen ho tu abama sakrai papa tu abama John Mahama ne NDC Yati asem de. Edi asem na odi mirika yado anu ba bebesi fomo yi. Betie Dr. Fokuya wada Fokuya Herbal Clinic anu aye nim ne dada se ebensi edi nnua ehahama eni nubna esa yare a wakwadru mu no wasa kanya ne hu biemu o na wase November bosumi aye besim no de etoso 9 Dr. Ankasa Earth nase e wona so ye wokumase pechi number 1 na ada no yade nyina bedwane eni ti yare bia tete no Dr. Situ mirika ne bra sa wo dishia ton someone tintan a bomodia nefa ne be hia doctor na me mo insurance metimi de ababia na jai na some de wo mkra ne say doctor say wo ba na wo kra insurance a ye show wi a ka bia wo boy no insurance ne be fa mu fa na wo so atua fa na say de enim doctor Fokuyo dada no sike kra wo bia so de ba ye be show kama konkum be bo menam ko hwe insurance twen wanye number na ansa na wo kai sa wo be frɛ na waji code na no e be bo ma wo sika wo betua no mpo eso Ubewu Dr. Fokuyo Herbal Clinic ewoku mase pechi number 1 pre 0242442166 anase 0242155935 tai se edanu ye busumi dubako ne da etoso 9 aye 4th November Anke disika koko be ye form ha nyina kumase nyina se ombeka se ye nyehwe enti Asante masina pan asese wo sre akane mampani Mahama so wonhwenya akwan ne ye no emwanya ode ma Asante mani wo sisi wode sika ko gold egu akwan ne nyina so mpo a enya de be ya Asante ma fe na ye wani so enunti na wa mampuntunwuma se fata ma Asante memwe ende yi wo hwe Asante memu a aban ayi akwan bebre de tintine no abru 2000 kilometers enye nonko
woba Asante memu a aban dwumadie sonko a wato di agenda 111 no ayaresabea edunsia na wɔyɛ ho adwuma na emu enum de wawi a wate ne nsa firi ho a ɛnkyɛ biara no ɔbɛpa ho ntoma hwɛ Kumasi International Airport and a free SHS ya aboa awofo bebree hwɛ so na to ababɔ ho ban to abama number 1 to Baomia. Asem Beba Dabi. Okay, adafo ye koya yaba. Aha ye 102.9 OTEC. Asem Beba Dabi ena wason edasugusua utie ye kodi ye nkomo edikan ye ni Faith Homeopathic Clinic for ena ekobo sa nkomo no. Ena wiei sene ye wate no no sa pepepe ena etie. Enti oni empanyimfo e wo Faith Homeopathic Clinic ebebo nkomo. Oni won mu ninkita ho na de ha wo no ono mompe ehu aduru na omfanyo se beye bibia beye kama enso de amawo obeboa wo ahenema kokobe ya ono mbejo Max Company no 18 mu junction ne so hwa ubehu won meti number ni mu ama obio frɛ sese ya na oni wono mo nkasa eye 0244 58 3859 and 0275 969414 ofresa homa we ya Faith Homeopathic Clinic for bejeso na one obekasa na de wonti ase bia no wachirim ede amaw awiei abapamo your biggest online shop anuanum yedidwa ha se wo ye oba wo ye bema na wutie mi a ubetumi atena wankasa ufie na oni yen edidwa ni senti ne se owo phone a eye Android phone oko Play Store ubetumi akọ download yen app no Abapa Mall ana wo phone ye iPhone a ko App Store na no nso ko download yen app no Abapa Mall se wo download wi a onua ubewuram na wuwuramu a enioma de ebi wa hapa ade biara enipa dasani hia ewo ne dada sitinamu no yetobi ewo Abapa Mall ha efri baabi a yesiesie ye dem se bi a ye hall TV nie air condition bi na wo pe fan bi na wo pe emfidi a wo bebo ya wo di siesie dem wo ho ni nyina no ubenya bi ewo Abapa Mall ha empa ye daso enkonwa ye tenam ni nyina bi wa ha entade a yehye afi wo kitchen ho enuoma ye yusu ewo kitchen ho nyina no Abapa Mall fo eton bi onuaba ma utie me akwanya no aba ma wo se obetena ofie wo de odade wo pe na tuaka via momo na yemfa wade yemfa mrew ye wa Abapa portable washing machine ya enu 400 cedi simple eye 399 Ghana cedi baabi a wo bia ye de wade bebrew ena se wani gibibi ho se bia wo pe fridge bi kese wo pe TV kese bi na wo ho nso a ye wa kwanya ya wo betumi atua no nkakra ebo no pepepe ni etabiri wade de abrawo Abapa Mall sa na edi adwuma sa wo phone nye ebia Android na iPhone abetumi dia download yen app no na ye yam na opesa oni edidwa obefre yen obeka de wo pe ya bone boa kirewo na watuaka ne de wade abrawo ye number no eye 059 338 6133 and 059 339 1848 offer number we are Abapa Mall for beje so ne wakasa na de wonti ase bia no awiei onmo akiremu pa e de amawo na 3P garlic mixture no ya duro na ye piwak natural health for na this aduro we yaba e na wiei se wutie mie se yade bi di wunya yade bi eda wo so enipadua ni mu enkoyie emu ya wo ya o check pressure no a baabi ene nam no enya de pa o cholesterol yesi wo soro wapone waposo ni nyina mu ya wo ya obi ohokro otumi honhono sebe enye duabo ni o ma bi na enkoyie wo nipadua ni mu make say israde tam asisi ntini mu enti moja ni ntumi mflow
kɔpɛ 3p garlic mixture aduro yi bi na tɔ na wɔtɔ na wono nom a ebeyi saa fi no nyinaa firi nipadua no mu ama wahoɔden ma pa na wode ayɛ w'adwuma natural garlic wɔ saa aduro yi mu enti sɛ onya bi na sɛ ɔnom a ɛbɛboa wo woda sɔre ahoɔden mu wate aseɛ bra misty heba kolina keba dani heba any all other pharmaceutical shops ɛbɛ wɔ mu na oni ani dwa yɛ number yɛ 0248 928824 afei 0201 000021 ofrɛ saa ahoma wɔ yi a 3p garlic mixture duro no ɛho nkɔbɔ bi a wopɛ sɛ woteɛ no yɛbɛkyerɛ mu de akyerɛ wo na onso watumi anya bi na aboa wo ɛnɛ ya Bolivia Enterprise for emu adwumayɛfoɔ nyinaa memamu nyinaa ha kyeakyea mo paa na ɛnɛ awia yi kae na hyɛ ne nso sɛ yɛde nnuane a ahoɔdenuro ahyɛ mu matɔntwɔm ɛna ɛsa yadeɛ sɛ saa nnuane a meka ho asɛm yi sɛ bi a yadeɛ bi da wo so na wonya akokoduro sɛ wompɛ saa yadeɛ no na woba yanim na woma yɛhunu yadeɛ no sɛ ne yɛtie ne su ne ban anaa saa yade korɔ no a yɛbɛma wo yɛ nnuane a ɛyɛ aduro yi bi na wakɔdi sɛ bɛyɛ a yadeɛ no bɛkɔ simple nnuane no yɛ future life smart foods na yɛwɔ vitamins ni minerals maako 23 ne wom yɛwɔ amino acids 19 ne wom yɛwɔ omega 3 yɛwɔ inulin yɛwɔ selenium yɛwɔ energy protein fiber ne nyinaa yɛ ahoɔdenuro a ɛwɔ saa nnuane mu a sɛ wodi ɛkɔ nipadua no mu a ɛyi yadeɛ no firi nipadua no mu ntɛntɛm ɛma ahotɔ hwɛ yɛwɔ future life zero yɛwɔ future life oats future life protein future life smart fiber ɛna motabella enti saa no deɛ wobɛkyerɛ ne yɛbɛhu yade korɔ no ɛno na ɛbɛkyerɛ aduane korɔ a yɛmfa ma wo wate enti brakuma se sofoline alignment yɛne multi home ɛne di animhwɛ yɛ number ɛne 0246 01 0150 ɛna 0242 87 8090 frɛ saa ahoma wei na ne future life smart food for ya Bolivia Enterprise for nkasa sese ya na deɛ wonte aseɛ bia no ɔbɛkyerɛ mu dia ma wo ansa ne yɛbɛkɔ akɔbɔ nkɔmɔ no yɛne agya mensa ɛna ɛbɔ nkɔmɔ ɔyɛ a very experienced hunter in fact 89 mu ɛna ɔhyɛ ewira mu kɔ ase na kyɛ sɛ yɛka wɔne a akɔ wira mu ehunu ho experience pa papa yi untumi enka enyi ne din emfrim na enkoma ne yɛbɔ no ne yakwa akoduru Burkina kwaye mu a wɔkɔɔyɛ ɛhɔ kora deɛ ɔsɛ kwaye nhyɛ dani hɔ adane mfofo enum nsɛm ɛna na yɛahyɛ aseɛ ɛne yɛkɔbɔ saa nkɔmɔ yi enti ɛgyamense sɛ wohwɛ Ghana kwaye mu ɛne Burkina deɛ mu a ɛhe fa paa ne mu hu Burkina de se Côte d'Ivoire nso wakom da Côte d'Ivoire nso hu de ba Burkina ehu chen ni nyina die nti na wo ka se Burkina ehu sine ni nyina on se Burkina no honbon na wo ho no bia honhom wo bia na modu okay ehu so na ho nso mo hu pa na wo mo ho ebi te se sibojata osisire ene ho kekawa nyina no wo mo ho pa de wo bubo ehia bi da mahia bi da pa sebo anajata ana sisire mahia bi uhia no ye den ba manku no okay manku no ka sa metuntu dia na meboa okay okay na ono wo gina ho no wo betie tu ani ba kwansi miinu na wo behunu si wo gina ho sisire no tu hune saa obede obedwane ana obede on say enam di ka bibi say ansa na obetimi akọ hono akọ haye na gi wudi aduro gi aduro nti aduro no mu no so ono no ba beto se wo same no to ekura wo ni emimi ni ono wo hu oh okay aha enam aduro na wadi ni na sa hwi ni hu de a ene otimi kun obekun wakohia bibi kase bi wo Burkina kwaye mu nti na ema wo kase ho ni mu wo makohia de mi hye ma hye bebre chese ebra me ha ase ye bofuo no mu na papa ne me call baby enti saa baby na ode mko na ensuo bi ensuo no ye friend dem di kaka se friend na pambum ho no kurom ho wa wo kurom ho bia wo ye nipa bia no wo ye danchem da ensuo no tobo
sa kurom ho na pambom ho no omo wo nsuo bi eda ho sa nsuo ne ye friend na pambom no wa wo ye nipa te kuro ni mu bia no wo ye den chem e wo sa nsuo num enti honam se bi a me ameti hoi se be mesrebu sa o se me ye nipa na me firi anka me firi na pambom ho a nka me den chem den nsuo num enti se Kofi Eboa ne bewu a na den chem wo nsu apie no wa bewu ne din wo ho no ehun se den chem na wu ye ne Kofi Eboa ne ebe den ebewu ampa na ansa wo nsu bewu ansa na enti honam ko hunu sa ne ma we nyina enti man ne me ko ho no ko dware mi nuro ba wo try ya se ko me sunsum no o de be de be ka mo wo su wa ntimi etemu na me namu sa na mko hunu se motia kra no mu ahodo makako nan motia you mu ahodo nan Burkina ho na akohu ye Burkina me de Ghana ha me wonde minim se ye ntafo eni motia nkwa no enso ye won ntafo ho ntafo no so enidi motia no wa na ntafo atoso na ba ko de friend zinda atoso ansa na pikimbe no won de kete won na o fie se ebia bibi se upia na adwa wonu utimi ko ebibia ni wonu betia ko a wo bunu obuwa wo bebu betia bo aku na mom se wo su bibi wo dan na no wapa wa che sa agoro wo dan wa no asan du ahwe wo se aya asem no kore ntokwa na yakun ene ntu obeda da wo so wo na ya na eche wo mo a no wo matwa wo muti wo si moti etinyi moti enye ize sa so be dwantrinyi moti ananso no nkasa na wo ya tenten kakra wo sa wo mu ahodo mienu e wo moti bi wo mu yetuntuntuntum e na wo moti wo firi no wo firi ndi wo mu ye moti bi wo mu hu pa moti a wo firi no won de wo ya wo bekun won de sa wo fun kro wo timi to yare bi de den emma ansa na ntafo no aba moti tuntum no wo mu na wo mu de wo mu ye adwuma krofasa ne ho nkro no ba mu no aha ansa na ntafo no wo mu de wonyine du kurum moti antafo no wo mu ne ware se oba wo shi anasa wo ho akono anu ware wo hu se wo sire mu afa wo timi ware na wo ma no wo moti anwo nti nipa ya ye dan obi be so da ye na obi ni na da no wo ye wede no ye se ne sa moti ana ye aware wo nti wo ware wo mu su dwuma mu di no ansa na nketenkete no wo mu de ye ntokwa wo mu ne mponche muwa ne di agoro nti honam ko hunu sa ne ma we nyina hunu sampa se wiasin ehu ena hokwa we hia sa moti ani bi da mahia be sempre nan eno no na wo kɔ he me kɔ ahayo anadwo na me koro enti e ba sa na papa ndem kɔ ho no wo kɔma me nuro di enti ne maben pa se me kɔnem hia bo a wo hu a ebie ye nsuo bi ba me pagya atu na akasa kyerɛ no magyae tobo bibi wa ha ye wo mo a eye nsuo ma wo ho a etumi ba te se mo aben nsuo ma no wan wotumi dane te se wotwe wo yuo wansane wonini ene ho nkro wotumi dane ho bibia nsuo ba enti wo be da hu se sa abre na bia sa aboa wo se wonni bibia wo ho a ena aduro no nso ayare na yadwa eyemienu obi wo hono mo aduro bi wo ho dware a se wo hia aboa no na se wo ye nsuo ba se ye hwan ya wonya de to nkyere no so awoto ebeto obeku no ono sa na wo bewo a won se bofo yetimi ka se bofo wo aboa bofo ye se eye sa de no enti se aboa na pie na watu no tuo na ye nsuo ba no obeku no wo bewo a wo bewo no wo bewo aboa na wo no nti madam fo ba ko bi na ene na ye wo wonini wo wonini fiska sei ntedu bebi se nipa ni ho a odane ho wonini wodi kosua ne ayigu ho obemene se nipa ho no anu adan no ho nipa wono so oda ho no wo twene ketere ma wontimi sori nya hwe nteche ne ehunu ayi na omkoya amamre ansa no wo koro enti obi timi ka se nsuo ba ni ho nsuo ho ni obi obeka bia mesi ni hu woboa enti se wa ebi aduro wo ho de uhu se we ye nsuo ba uhu on se aduro no mu ahodo e wo frɛ adokra na mekas Burkina aduro ado ansa na wo no ji wo koji aduro eno wo nso wo koji aduro no ode aye ne kana yi ne kotokoro no enti osom wo do no na ye den no wo twe na ahoma na ibai na na chi ibai nso no ogina fa ko na etwitwa so saa na we nso tie enti aduro ne bu ho no e fra na ntwema no de wo twe aboa no e de ne ba anaso wonam a sesie bi a wode to no bomu ana adane enam ama na aboa wo pe wansane tobo
tobo ebi nipa ne nam yure ni mu a se wakodi saaduro na otumi de ni tuo bɔ ebi a esiem dunsini esie obona na adane wansa no wafa abeton saa nam no wonwe bi enti nam a awie no mpo no ebi wo hɔ no ma yedunsini ne abɔ no ha enso yare isa wirem nam a yawie nye ni nyina na ya abo akroje so bebre de enye bebre nye na wo ye obi a wo taji saaduro na wo nkwa etia oh okay obetimi wo bɛse na no nyina ye mmoa ba wo ma sɛ obi kura de nanim timi ya aboa preko peti sɛ ka etia ne ho kromba ma wo obi on so a wo bɛ yarefo da wo so saa wo da wo so saa nuru na wo je wo aboa bi nya aboa bi ne ku no nya aboa bi ba wo nya gi saaduro na sɛ nsuo ba sɛ yedua wo to a wo beku no ukunu nso a edi asem na ebre wo aboa ben pa na ne hu a onni hia obokina ho aboa ne hu me kohia no eyoko eye dai okwo no ebra me kon sa atem so na mka se ne medikan aben me ho nti na me na me nso hwe me kwasa me tumani em hu se wono so fiti no ho a se wo fiti no ho a obi adika to no na menim nti wa na umi wodi America na dua wona me furu na hodua no so kra mbo na keten ana mfuru kwotena na aboa no so no wo ya aboa bi ani hu ohu se wo tena soro a wotimi dunso gudu dua no so no wa pete egu so wodigu so a wo ho yate se de ensan so no ate egu ho anasa apia egu ho no okwadwo nso wo ba wo hinhin no wasi fom na chese wanya wa ya odi obeye wo enti ho no me kwotena soro ho na ene manfa anya akwadwiro me ton ba ko mienu miensa enu odwane ye odwane ko ye no edi be se bosome miensa ni akire no enu obi ko hunu om chese om ko hunu ye na chese wasai kura okowuto baabi o kwa kura metra duane so dan man timi ansi fo made akin ansa na minim so wotete baabi enu ono so no se de osi tu America no wo ba kwansi ba ko na se ugina hanom a abro so a don hwiri be se dunu aba abeto enti so okwa akiri sa wotimi kotete ti sesebo no aha no wo hwe wo de wu anhunu a wo si obekun wo nyina mihia nti enwura mu ayekọ no ye nkọ no kwa yesi mutumi hia ebia bosom bi o bosom de hia da bia na me ka se wo na ma wose bre bia wo de bonto bo jod na queens ne nkromba hye obutum se wo ko hia no a na se wo nkura nubone na etwe aboa ne ma na wotumi yi dan ho adi e kire wo sei wo sere na wo de ma no a wo be ka tyo se san wachiko no wasan wo gi akini kwa ada se wo be wuo obi timi etuo no ankasa no on se etimi ka so obi akonwurem yakobo no tuo yakoye sei ebi wo hon ma nya wo no ne mo anam de oye no bosom no wo nwurem ho no etimi dan ho nipa be bo tuo ekun ne de akohye nipa nso ne nyi nipa na nye bia de one ne ko ye na akokun akototuo no eye honhom no na adane nipa be bontuo akobontu gan ha ye bisi yanim bosom ne dan ho nipa no ko bontu wo mo de hyedum ne adan enti akire ewuremu ansa na ekosi akomsi obi su no wo kiremu se de mi kiremu ye enti ewuremu ayekono de emu nsem de eye kajabi okay adia baako aya ade tie na anu no obi ka sɛ yɛse mutumi hia ebia sika kokɔ a wadane aboa nyinaa wɔ wirem ene de Ghana ha ya mihia bi eye diamond ne dane aboa diamond no de wotumi dane wonini nkokɔ wo krakraman ebu anadu woni bon so pɔte sɛ de krama poye bon se bia krama tuntum krama kokɔ no wo pɔ no nam kwaye ni wonam bebu on ma nya kwaye misuom ebu ensu baabi a meka kura de Krobea front tunkum so ebo no kuro ne di ne tunkum nsuo no edi ne tunkum ai bia na do na ma obehu sensuo bia nkokɔ ma bia bi me kɔkye me ensa de on ba afi me de on ba hye ade kye e wo nyina yerae wo kɔkye sa nkokɔ ma ne bi no ye diamond no na ye nsuo no ema ye diamond omo sa na omo diamond no ye nsuo ene tumi ene saade no enye gold edi asie fie no ene dane saade no gold edi asie fie no de on de seye obitimi sie gold na abese fie na ye gina ene de abese fie bande nsuo tumi ni de ene dan ho wonini enkraman no ho nkro no ba no na die nti na ye ma ufri Burkina
You me da se. Burkina no on say me ye adwuma no ko n'anim no. Na che say ho no no. Wo be ko ayo kra wo ko na kokuma abo akra ba wunya hwi mfirim. Ana ma me firi ho ko Burkina. Eti Burkina na me ko ya me kofre me kotena Krobea fra Bontuku no ani every ayi Liberia ne bohye yetimi fa bush forest all forest in the mu papa yetimi fa for na nsa na wo nko ba kwansi ba kokoro betime hu wo be ko ba bi ne nipa wu egugu ngura nim o ko Liberia ho na o ko Liberia ho na say ye ontokwa ne siye no saatema na Liberia ontokwa ne siye ne mu no aha na me wo ho enti wo mu yes wo mu force awurawura bi ho na se bo ache no ne jata ache no ebu on so ono anante ya no wawu enti emu ohu ehwo na me ko hyiehia niam bi nso a na ehu forest no dia nioma because ebre bi mi kongrum sa me tumani na mu say wokwo ba wokwo no ba sa me yasa me frudua kwata asoro no na ayi akatia nso te soro okwo ne wo fom wofo enso okwo ne wo fom akatia nte soro oi me fa hin na yi eti hwa na me tiri me nsa sei ana me pa na chewos me medical hunu bi makoto bi me yasa me to no pa ma chew okoto akatia ne bi me yasa me to no pa ma chew ka so wonyim o kan se o ye de na o ye ma hu pa ma chew sa o de nsa to ne nsa yem pa chew sei ya no ayi sei o de to no ayi sei ba bo fo bi oni ma bo ya fo no beto no ka hu se o be wo a o be wo no o de nsa no to ne nsa yem te se de o pa chew no no de nsa kire na fu so na che se o se hu ni se onyim okay enti enu no amedi nya ho experience enti me kwa won wo sa me ye ya no ti ona chese won ti asema se me ti nwura hye manum ma kasa ma sai se hwa no san san ye to fi no ko no so aba gina duana ase enti na abo anopa no nwotwe me tena hwa aduano so a dumienu dansa na wo firi ho koro na chese wate me ho mfre a ko obi kume enti hwa no ko ye enti ko no ma nto no kura ma nya madwen se meto no mpo na sa na ye bibia na efa ye nsuo ba wendie na ye aboa na ye aboa wo twam onu tumi ti nipa ne ho frɛ wo muti wo ho frɛ papa wo muti wo ho frɛ ana sa amwa no so no dodo no aye nsuo dodo no aye nsuo ene dan wo sa nipa no ediba eti mo ame namu na ja me sori ame come nso me kohia the same enkremofo anadwo no mo ye asori no emo ankremofo nipa ankremofo onso mo ti say me fa ne so mo tibia ne ti say nipa mo ye motia eti da me kosa too many wansane pe na me kumne ba ma me ne gigi me sa be don hwiri nsia ade ya chemi hu aboy me to kan ya minhunu aboy aboy nso gina mani se de me ne ntu ye me de ne sa ntem ko pie ba bi na nipa nwotwe no emu maako nan sei agina emfinfin na ba ko dika na me ensa ema me ensa wa akiri na omo ya asore enti mani bom so wa na medika hunu bi da na hwa na metene ye ena me yi jot na so ano na me di tuama no hwa na me san machi adenti na yi jot uyi jot tuawa no wo mu chiwade no omo achiwade no enti saa no na ye de emotia anase de na de emotia ye nkramofo say won say because say na wo kire de kwan ya nkramofo fa so ya asore na akohu ni wo kwaye ni mu ensuo mo atie o enwio bebre ya na obitimi ka say nyamsom sabe say mensuo bi efre ni nsuo no e wo nsuo bi ha ye nko brada osom brada ye nko fiada na twese o ye kremoni ye wonsuo kwasi ada wo kwa ho bayira wo kwa asore enti nsuo ne a omu wo so na bosom no wo bi bosom timi ba yo so ye frɛ no ekremoni no wo kwa asore no ye saa ne te enti sunsum bia no sunsum bone wo ho no wo sum nyame wo sum nyame pa enti obia wo ne som ya wo ne sum enti na wo pese wo di wasede so a se ye kase ha ye nkɔ ha no fiada ye nkɔ ha no a enko okay awasa wo san wachi na wo ya wadwe se wo pre na wakwa ena ma wo hunu ade ense emfata no okay afei mebeba Africus na ma behwe Africus bunsumu nkomo na ensem ha enne no
ye hwe nneoma bi a ewo ahayomu ene de ewum ache se nneoma wo ho in fact se na oye bofo nso na se o de hye wo ho se wo de sebe esiemu na adu tuo kobo na wape aboade abade asesa no nso wa moaye ne a yenso ya wiwirem na me de mte kura ba ko ne se ebitumi de dufochie kura tumi dane aboa na sa moa no aha kire ye e wa ha eja se ebia me mini ani mini hwe na ebia ye dufochie bi no aboni tua dane na boa de abre twoba awura amanato na me makwa akotobi na me wia me we no me meda hu se ebia we die enya aboa kan na ye bibi di adare na boa medasi on se namo aye kan wan kasa no we obi a ota pen namo a ukoton na bi ho ukoto beti akoto otwe na awe na tasting na ade echi na wokọ a tasting na nye baako ena wode efidie yi no nko de etu abo no nso nko enti se wunnim na wunni ani a wunhunu se we me ka se la tambi ekokuro bi so me koto duane omuyi ma me no nipa ni duane me hwe duane no nam omboy na nye wono a enti mi a me wo ho experience inde me na mitmu se we nam we mi so mwanya obi na be kire me se we nam ni ba wo a wonni mu de wo be fa ne sa bibi fra man bi sa na sa no me fa ne se bi eye esie bi ene obo nam ni free mu de beton ya se me wi a enya nsunsanso bia o nsunsanso obi eni ho na emom di ono ye no ene beti nsunsanso obe ba beto no enti nwura ma mo ko obi on mo he wo ko hunu obi no okum nam no onwe kra eya duro eni kwanse wo hunu bi sande na eni kwanse wo tono nam se ono de namba no onwe bi kra wonwe wontimi nwe okay wona esa nam no wontimi nwe nti omo de no oba no akoto obeti aso openam awe oba no ono akoto bi oba foforo no wabawi ba se ono aboa na wakuno no wodi ne amabone ato no tuo esie edufochie kankasie ene dunsin mu akuno wonwe bekwa akoto bi efi bekwa akoto foforo no wawie yenya sa owie a ehon sunsuanso na obi timi bodam obi ani timi fira etuo ni timi paibo no nti omo nwe eya ye tete se enipa bi tumi dane moa mamoa bofo mututubo ne nya asem ene tambia ye ta hia kire se menkan kwa akiri kura be boso afene kakremu ni mai bi a madam fo pa no na me di kan akotete aboa no me tete no ma hunya na me gyaye ntim na me mahunu se eye sunsun bi na yesen edan ho saade na nye nipa ntimai no so no ne kura yese papa no ware ma mienu etini kura panimu ni de no se no ketwa de on se na ketwa no ko ne no kwa kire bofo no nti okwa okotena wa no hunu se ne kura ne ba oduriye no ena oti jama ha ba miensa no de shede no wohuri ba ko mienu miensa no wadane woyu no wa ha ase wa wron ntade de guba bi no ha ase no odidi ko na papa no ko se santade ina no bontu enti obonu tuo na ohwe hotim no ena otwitwa na so mienu no otwitwa ne nan enyina ena ode ba afi ende ne ya aboa otwa na so atwa ne nan nti bofo bi a wokonti na bofo konwurem no wokum aboa te se woyu wansane okwo mo hade ko ju twa na so etwa na otimi dane nipa so enti wotwitwa ne mo kura na oyebosom a wodane nipa kura se de nya enye yi enti papa ni twa ye bae no obehia no mbusa no se obe fi no be kan se makokum aboa bom kwa no wadane nipa da ho wadane nipa eno ne ye nkromfo ye ne omutifia ne ya bayifo na ye saade no abayifo no so tumi no omode no ene saade no enti nwura mu ayekọ makohie nyene nyina na ye ensuo bi ene enye nwura mu tumi fa ye efie tumi no ofiri ano akọ hawo nwura mu honom no akọ hawo nwura mu wo se bere bi menam mekodu kwaye kese bi mu kwaye kese pa mekosa metise esu ono anya kokohwede wono nso enye nipa na metie esu na mahunu se ye bayi oi bayi na esu bayi on se kokohwede esu a wo se ntare fefe no ba na jeso na nwai na na ase na ka se manka nkyerɛw na panimu papa na jeso yamfa nkofie
ba su na wo su su mu ani su ne sanche bibio su sanche bibio okokọ hwede na esu a ono osu sei wo se matare ne fefefe watare fefefe no oba na busa se na nwai na se manka nkyerɛ no na se be ma ne se yemfa nkofie okay enti sa sunu ko hia bia ora hokora na onya na ma wani timiche okay wani pa enti na woni ni nso saa woni nsusu woni ni wo bobesi papa pati senipa wo bia wonim so ehunu bi da na adwo bia na wonim no obedi adansi etesasai woni de woni na bre bi me ko nwurem me ko saa ende ne ye dɔɔso ye ko enwurem ye frɛ na atoa ye toa wansan ne nan nti ko saa ye ko du ba bi etise abo bi isu abo ni sun ways to ko oba na ekororo na be ma na jesu kum asɛ de boja ase no enti na oba ne bo kororo te said you always so tro kororo na be ma de jesu kum enti mpagam ti na oni no wasɔre gina soro wasɔre ne dua no wonyini ya ne dua no wo enai baako egina wotimi sori gina soro ɛna oba ne boy no wo junam sɛ mo akra o mani ju onwurem enti ya de ba ye no minim ye dɔɔso ne kwa wo bi esa yenim sɛ ɛya agoro bi ese we de o mani ka sɛ ne nsuo bi efra ne woda eyiri saa no a wo munnamu te sɛ eyi no wo mu sunam sɛ enti abo bia ni na ni sun okay na sane na wo ka beye wiram yese ebinum tumi tena dua so beye die ana wo mo de beye ewonua beye kasa etena so dua otimi tena dua bia opɛ na onua o mota pɛ wonyina kes edua esoso enua esoso ebimbensu no o mutimi tena so na o mo de no wo mo so te sɛ nye wo bu on ma gold nso timi so eja by beye de no ewo bi so blue red white green ni so beye ne so eso jack bro na epurugu ti sɛ de wo janti eja na ya so na ya na wo ba na eprepre sa na epurugu nti na sa na aboa bi ana sɛ de wonya aboa wo ye nipa wo maye sɛ honhom enti hunu so to wunni ani a wunhunu sɛ wo ya anoma wo ye nipa sɛ ye ne sunsum no na apie enti sɛ wo ye bɔfo na akɔhu bibi sa mo ye den wo pa abra bi me yɛ me to na no omjandum ye ka ho to ka me to no ɛno saa no sɛ wohu na sɛ wo matata wa kyɛ na omu ho hia wo sesa abosia yi bi na wo de agu otuo no ayi aboba na wo de agum wo bɔ mo nyina bewu ɛno no yɛmfa tuo boba na kasa na ɛbɔ ɛto kora ɛbɛhwete ɛto na ɛbɛhwete nti abosia deɛ ɛyɛ sɛ obi wo so wadi etuo duro sɛ deɛ nya wo ni abosia duro ya twere tuo na ɛwɔ no so no wa ben sɛ deɛ wo ni na duro enti obi nti na bebre kɔdi aduro wo te sɛ ɛso ɛto no tuo ɛto yɛ ese ni ɛyɛ ɛno enti wo toy wo deɛ wo kɔhyia ayɛ ya same to no no ana ene jandum ye no ha na maame ba no se krache ade ye ne wo asem na mse ade e wo wuram ha wo se ye te eno kra na bin kurom kakra wo se ye di agoro ye to pet na wo ku ye se de be na mse na wo to pet ade na wo nkoto no fi na o se me pa achew de si bia fa che me ma obi ante o na me jaye ma mo so kra me obi ante ba me ye sa na me ye nu be se bosom kra na maame ni wuwie uhu maame kro no obani so o mutimi ba obetimi ba edu on ma wo se bibi kakra wo ho wa hia no ebia wate bonto si enti na edi bonto no bra magi bonto ano pap tututu kanka ne merofo wo sori obehu si ogina odan na obeje na sa no obeto so a wungu dabi na se wuni ani a eni kwan se wo ne wo kɔ challenge no wo si nipa ye nam bebre wo ho no mo ani ti esifom obi obehie ne ni kɔ me ka se la tambi na me ka kire mai bi se wo ba na wo ne netie no wo ye sei wo ye sebo ni tini ye sebo ni tisifo na oji machini enti na mka chense wo pa wudura ye sei nti odura no wo born na tegu ne nase wo posana ni de odi ye no kuoku no kuoku no eye mesa ba so ko divu akra de ye mayo adofo ahayom ensam no soso ensam no edoso Shadrack akwaba wejo so nana
And now we are Dawood Heba Hospital ya boko de. Why boko? We dey ye wo wure mu dia someone so wure mu ana mo fa mu no free. Akra. Wa ma me ho adwiri me pa. Yeah. Ma tiesa. Yeah. Ya chietiefo nyina. Etiefo joso. De ya papa kan nyina no. Me nyini nuru ba bia ba me policy ba ko ne se wuni mu ame nkwaje achi. Sure. Because the ochin net nsem nya de wenyini. Wenyini na akura wote fa ko abede no hu de yekoso obi man so. Enti de o kana ni nyina na yemfa nsua de. Very good. Because bibi o. Good. Doctor so chi obi a. Ya jene so. Na me ba isu na hwa de. Powerful. Head domo ifrim yam ahodo aba hospital ho a akura na nika. Oh. E kire say Dawood Aba Hospital ya ba setena. Sure. Na maame ba ko firi oboase empotem obaaye one ne baba ne baaye akra lady no de ne baaye no say na awo ho na aye din ama no na ode ne ba ne ba Dr. Dawood ho akra ye maame ene ode ne ba ne ba bio a obeka kire doctor say oba ne nyim. Wow. Nyame adoma pa ho. Wow. Enti enru no de ma no onkoso no no mu ana doctor so sebi mpeni say awo echi ni abortion ye de na ohwehwa ne zakra be pa ho nyame adoma pa ho ade obeye ne se obema ne duru ebe bo ne ba no ho ban akosi se oba ne be wo good na America sembi kire say Dr. Dawood o hade media dance oba bia me wo pa na de ya de make ne say Dawood Aba Hospital de wo yo ba na pa wo a apart from say sebi ye wa wo de na Dr. Dawood ntimenhwe na se wa wo de ni mu asi ana se yesi nsuo gina wa wo de ni mu ana yare bi na asi awo no ho kwan a sure fana bra Dr. Dawood powerful akra yare se ekoso ba bi obi ati o take fm bia no ontu ana mo mra ye wo krapa metro fm edwuso krapa metro fm okay ye adwuma joda kosi memenda yade bebre na hinta woni peduam obi de onim say bia na ye spiritual ye wo honhum mu de wo ho ba ne nyina mu no honhum beba e fa ni pedua so enti wo ko honhum no wabada wo de ba hospital na ya hwe ni pedua no nso ama sure e bia na ya wo se de ye kan minua ba wako hospitals bebre obi timi fro say doctor ye kutwa me photo my scan my way enso still awone ma enra lady ba ko free and crying in empotem akra ofre me wo kana asem nyina no wosu so doctor memra be ye ma te ho asem akra ha pa enkrofo di ho adanse sure na me se wo mra enti baby a wuti o take fem bia no say ya wo ho problem a menua ba bo modin abra Dr. Dawood ho na kwara be sun nan so sure adanse na ekoso good oba doctor nya daje ma na wa hwehwe mu say de na esi awo no kwan fibroid a sebi won fa second count so operation bi anim because duana ba yaduro duama yaresa na duama yaresa nso de na Dawood Aba Hospital enti oba fibroid a obeye hu adurama na fa owie abonus no ene se awo no beba na wa obe frɛ no asere yeah doctor no frɛ doctor mayi na apa ho yeah many about to animal bra good Mr. we bia na wo de no wa wo pen but awo na teko lady be afraid fidwa ase bae ono nso na complain sa de no o se akwada no ne ba otoso mienu enya 7 years wa ye nuru na ye ne mabio but akra ise a ye kasa doctor amana pa ho 3 months wow edem flat wow enti se wo de na teko a Dr. Dawood se bra oba obeboa enti nkoi ne mumu de no utimi nyensan na asei wunya miscarriage brana doctor nhwedi enti ekosa obesia no kwan ama na gina etomu a na kire se bosome 9 months nyame adom obewo afa ho afa oba good ena Dr. Dawood aso ye ne ye bia bia akra sa oba na ya wo a de enti ama doctor ye bo na baso saa no se ya wo na se ufa efuru anya se doctor enya wo saa kwa because akra awo mu ananye nsemu nsem no dɔɔso yeah sɛ onyem a ɛwɔ niema bebree timi si wɔ kwan so etimi sɛe no ebi yɛ yare ebi yɛ niema bebree ɔbaa bi kura hɔ asɛbi nkrɔfoɔ wɔ ani bɔne bi a ɔbaa nyem asɛbi na didie mu ne dressing mu otimi ma akwada no enya yare bi wɔ yafunu no mu
oba Dr. Dawood ho a enti no oma waduro na wonyema obebọ ho ban obehwe sa obemu nnura obeyisu akopem se obewafa ho afa oba chese onyao nani bedi wachi a good akra enti e man frɛ ne yesi apa ho a na e Dawood Eba Hospital powerful number na 0244 88 64 37 0244 88 64 37 Dawood Eba Hospital no good ebia na wonso de e memasem ye ka be ma enye se wahu se owa abodwo se anase obi a wa build se abode na kire se obema ye ka se mema bebre enya problem wa ware mu a ebi kura papa bi ofre doctor o se doctor se wa amoa me a me yire na ma me 1 week pe oh se ma ho amoa me a obekọ oh doctor obai so na eja ma ba pe han okura no kaka papa no obai utimu se enene 3 days eno sha ase yusu adru no ofre doctor no pay ya no say doctor me ogidie the way me hu niema no wow na homache me sorry ya no what you say good we hunu bibi enti daddy baby a wutie bia no se o mema sem nko yie obema da form team oh ebi na emoja bro so pressure ena ama waye weak e wo mpa so ebi nso na diabetes mema e wo diabetes ne pressure akra se wuyi oha ejina mu emu be se duowotwe e wo sa ha wi brother Dawood Eba Hospital Dr. Dawood obeboa wo ebia na wo de ne enam yare na ama ho djojo enam yare na ama obema no fon ana efon Dawood Eba Hospital say wo de to anamo bra say yes syphilis eye gonorrhea eye chlamydia ebia na hepatitis B akra sa yare bebre se ni adru but Dawood Eba Hospital ye bai ye wo ye nuanom bebre na omo tu kwan on say okoye medical yes ye ma check ana hepatitis B ni bi wo moja anim doctor aboa ebi beko December ebi nso ko enti se wutie na wo hepatitis B a wo de kan akoma to yem na bra edweso krapa doctor beboa wo say o memma sem a ye kan syphilis na ma obema no fon na efon du ba bi a se bi na nsuo bi free ano ba areho bema bi wo ho a one ne yiri behie mu omo ba ne bre akra lady bi one ne guy ba o say doctor ma bre ne twetwe mame doctor ma ya che mate wonka na me say hi last stop eti bia wutie bia Dr. Dawood number ni bi 0244 88 64 37 0244 88 64 37 tuana mo bra akra bema bia nso entie me prostrate yare no abapa prostate enlargement prostate cancer prostatitis eno no o gland no ehuno prostate no emu huno yare na ma ne basa brother Dawood Eba Hospital wo de no prostate enlargement o prostate ni mo bia to the extent say jonso de wa nka wo ho akra na se bi wo jonso agu no ho bra oba doctor be treat you say ya show rubber ya show catheter me pa chow daddy tie ni ye ya show catheter Dr. Dawood se bra obemu wadru catheter na na be yi good ye buy wa ye bebre enti to anamon bra what is a jonso de wo pa ukogina ho se wo jonso a wo chima ansana no kra ba ko okotena ase ana kra jonso sign de no areho bra Dr. Dawood be mu wadru a obe treat sa de no obe jonso se bia pro be mu fili kama sure ya na me ka ma se me se Yesu wo ho a Peter e mompai o ye dai kobo Yesu no akasa wo ho enti Dawood Herbal Center yi wo hoi sabe hwan bio de bi obi to no nyo wase na me firi ho a hwan bio Dr. Dawood Sebra daddy ya sha rubber out the bra obeboa prostrate ne ho touch ma e de niema bebre kakra etimi ma kakra adwonso de wo sa de na nye nyina na ye diabetes eduru ba bi a wo no oba ahia mu kra wo hu moja e wo sabi ahobaye nsuye nim anasa odwunso wi obonse moja wum enye ni nyina nso na ye Belhazia oba Dawood Eba Hospital doctor behwe sa de ni nyina typhoid fever mama bra
say ye osa ye funumukro Dr. Dawood say ofri say we kwaye mu aba sure bra na wo ba adanse a unuanu mu di no ubedibi yeah akra doctor wo edwoso krapa okay oye adwuma joda kusimemenda okay anopa 7 no ne doctors aka atenase obehwe wa kupise nunum bebo kwasie dade ye Dr. Dawood nye adwuma eni yare enko ana wonhwe enti babia wo bia se amode so a ne number ni yama yaresa what the Fred doctors is here daddy mama ana brantie ababa wa Fred 0244 0244 88 64 37 0244 88 64 37 0201 681 717 0201 681 717 Dawood Eba Center Pia my yarisa nana Mesme da se na Yesu wo hwa Peter Mompaye sure Dr. Dawood wo hei wada ma hwa bio enti one papa no nhia one papa ni mumpu ni mpu papa ne behwew papa ne beboa na bibia nso ebe ye fanfan pa de amawo ena wiei Latus Enterprise for Yankopon enhyira mo pa adofo ne adehia mutie me Kumasi Krodua yamu aseda house kwane so ena Latus Enterprise yedi adwuma free onua bemu asidan wo Ghana ha obetenam te se de owa amanone no Latus Enterprise ye ne ma latest and modern fittings ma de aye ofie no Latus Enterprise ye wo PVC pipes ye wo bent ye wo fittings ye wo Turkish doors ye wo paint ye wo chandelier light ye wo wall light electrical cables ye wo kitchen sink and taps ye wo tiles WCs de ye kama any ye wo normal bad boot so open bathroom ni o ma bi te se telephone shower ne set open complete shower bathtubs jacuzzi basins ana shower glass corner bath with panel open toilet roll holder ana water closet mirror ana water heater de wo hia wo de be ye wo dan no de se wo kwati Latus Enterprise aboro way for na woko je number na frey 0242 61 6585 0242 61 6585 ena wiei awodadie mu nchia enkomawo udide type G enei wanya afeko ediaka onfie ho na wa wunua lezes 1 se ne udi wa wodai osre Nyankopon ni nhira Nyankopon ahobambo ene ne yekuduro honhom se ntoso happy birthday to you afei awodadie mu nchia nkomawo ye frɛ Sylvia Nyakoboaten obapa ene wanya afeko edi aka onfie ho waja ene ejabot aka Mr. Boat Uteke FM ya ena wi daddy se osre Nyankopon ni nhira Nyankopon na ho bambo ne nkwa husan ene ni nimde se Sylvia Nyakoboaten entoso happy birthday to you udede akwasi antwi akwasi ene odoma nkoma ya dom emene dai wanya afeko aka honfie ho happy birthday to you kwasi na Jennifer say ene wudi wa wodai osre osuru nhira osoro ahobambo ene osuru nimde se nkan happy birthday ene wiei yade beko heba ensunie anuanom wa mutie mie se moba asante bekwai dominase zongo ho frafra hini fie ho a ehona yade beko hebal odini dwuma free hwe nipa ebreo sebe abrabo yi aye boy yade bi anipa bi nim ho hwe free abetie dura no se nipa na ko yade ya ko enko se kura de na bam kura abu sa afedie mewu kura mengu enfo ano nka sa abususem no yade beko hebal aba se wo ba beboa wo anuanom hwe ene